Zuleka Potiphar yere no sinka Joseph mfenko wo mu man eti kodi wo mu akochiti edie na bema bema bi awale awie no simi chiti ebra wo hia oba na hu siesie na hu ni die eniyema nyina ekoyie no wanya ni je se obai me ware na me tuni na bobra no wa ware no moment aba wale e ma ni bi be wie no no ma dane akwadofo odwale mpre no aye baako ni ti owuru mu na wotwa aye bosome wo kan be kasa aye se be ma ne mama ko homa enso sa tem na mo twempra no ma bi so na tumi kakra na wo na de ye ohu yi afei na mani bi se bi so ya dane fi ena o se ye twempra no a obi afeki ne real life pa no de asie eti suban so anti senyin sen ye be wura dem a na fa obi ade pie ba eti mi feki se me ye neat ye betena ase no ye wo mienu no mi kura ba ye sis kura ba nko aye nsia eti afa mi suban no se de na mi hu a na me ne wo kasa me krokro wo mi feki ye no ye betena dem no afa na mi tufun edi ama eti afa wo hwehwe bi wo baabi me say obabia wukun edaso ne ex chati kasa bia wo sa oba no wo ye felua wa ba wale wawie ohun se ex ne nye ena wo hu bibi wo mu ena oba wale wo edie na asesa wo sa ne ex chati kire se ade na wo de dada no ma ne bedi wachi no oba no se wo boa wa hu iti akoya me yiri dade eti mesako ti sawo oba na ya wale usese no why you feel ese otumi ye bibi ese bema na dwen na ne wure fi oba dada no bema bia wo so waware na wo yire eda so ne mpana dada ne ba papa edidi nkomo wo so wo ye fake na ase na wato pam oden wo ba ese aduro ena na wo de fa no ti se wo so wa ye gobre godo eti wo kaya to pa we nu a na ese kwase adwuma no ba be ye no ha no ti ese wo san kodi sa adua no wo feli ese wo so to mi say we na dwen eti chiti no eye niam bebre na akofa ba kasabone ema ye ni adaje ma ye kunom ye kasa anyhow ye mu mema mema ni bi nso aye ho ma dwen se tokuro bi enwi egusu de odipe wom de besinsi enti de ye bu sawie tietia edie ena de chiti ne ba ane ya wani ebetimi afakos ye be fakos because ensem we nkrofo ni abrepa edie ne de chiti ne ba oba dwario oko dwalie oko daya nana brampa peja penti robe ya woni emagumi oba bi tumi peja de we esensi ogu mi de dwalie ame nchekora no akowura dwaye no ahwagu no ho bo a opepa na ne ho ane te se mankania yansensen a ya no na papai akawo ne ho ye nati na uturu mu nkaa mu no be den eri sensuo wei ahuru uturu mu nkaa mu eti se kan eche bota oba ni nyamfo a enka animonyam wa ne ho wodi ne ko hotel na obie ne to a eche magiri wanare sankum wanane o wonane ade bia mu awo so ede hwekoto bayire na mu awo a yes bayire die mu ode eche se den awo ankai die rese pa eche se den enti ade awo no enye bawe ne mani bi so ya bawe dodo betiti me matadua no but at least mokus motun ya friend no etwenam now die henro hey ya pamo chawo wo ba ma ni pedwane na ma ni bi won so wo ma abayifo wo de opa ye die wo mu fi ade papa we ma de wo mu pema wo papa smesi ma na wo pewu wan san wa twetwenti
I bet me the chimja. Toto pako dima chichi dima. Ubewu akoto hotel. Ubewu ada sabi uba twaso amaka. Eti yesre. Obi anya na fam de. Na cheating so nti. Abi je tetema. Mia kasase mema malady nyakopon show. And then we topic pa na nema bebre said the was mu bia na man and na etiti malady na o kase abranti ko wa o bayfo in terms of cheating na no me friend chronic cheating na say ono de cheating na aye kwankro ya de ya dan so kam chiro what the family san ento ne paso still obe cheating na ye besere yana sofo bi mu a Christopher awade no ne saa ne no asafo no ye ncheche sex education ye wonima bi o a eye oba ne mema empa so kro no e wo se ebredru se yitimi kyerekere asafo ma no e wo saa ne ma we nyina maledi abranche bia wale oba bibia nsi entokwa akoso ubusa oba na o se busa bema no ubusa bema na o se busa oba no ye menkoyi menkoyi asewa no ababa we ajina ni ahuna gum se islam sure no style se wo wiase nyina we nwi abranche bi so a wasoro ontimi nya baba we mu aduma sanso na bia abranche so wachi mu a no de abehia baba we bi enti style se ho be wo wiase nyina no woni yi na so we nim hwe na kire ne maladi obi wo wa tro mu a emfa wo chenchena atwan so obi wo asemi best phone nyina no ono ma pro e mo abewura wade mu enti se wo fa innocent person ni se ono ne nko wade a obenya problem e no na ma cheating bebebe e koso na maladi se personal hygiene so no ebi mu ni omo honi aba besia tinye asori anopa about 12 o'clock no ni dross aka wo wura ni trum se kam ya doko so na we ba na be ma na wo ne tese wukunu no yes that no achia me to no wo twe dross na fini trum no wo twe dross malady himo we e say we twe bring pan ni ati ye ko dan na dun tutu o sen na no che wo fu so e be si na wo fi kase anu aduane atuku no kama eso na ba ukuru ntimi kokoda ababa wo bi single room just say e dan mu hie na wo retimi anu amamo atimokwa guso e ho na ukuru pe si ampani no ti ho esisi mu yi enti ye besere ye oni ba bi o ha ye bu ye ni gusa anyama no so but no ne lead cheating men support cheating but if we no partners and amakwan mo HT ana ye wo ade bi o ha my lady revenge bi o ha ben no adwuma sem ko form no oba ne fa akwan bi so ti nyame ye natom no no so peja ono so be titi as a revenge e dey amount eno so ya de a e ka mama ebi no so HT enti ye besere se only bemate wo no oba te na eniema agibu a ye momodin se omo ye life partners here said the be ye bi betimi aso mu no ye nso mu ya afenso ye besere ye fra ade bi say mismatch libido mema ne bi oba na on net no malady see ye find average ye wo mba 70% omo ko awade mu a atinka kura dia atinka no wo munya bi da atinka dia atinka wakwa wadiem onya bi da omo fake orgasm malady ye wo mba bi wo madan no se jata so to se oba no so a no ne da ibj oba no bepene senka oba be ma ne ho kwan wada ho ni ko agro ne ho from nipples to your clitoris ema bebre sabi eyin krasefo ni ku fa ne sanka ne clitoris da na oba se wo yedua kora ema se ade ensa be kan clitoris a won reach orgasm where do I say malady ene bi mo ene wa anwensen na no anya odai
One of the Bamasol into BM from Malady, memory also with Jackie free baby no money about. Do you know what buy and one know yet, Mamma? And then the man is so complaining, say, and memory in your time and romance. It's your best and branch any mapa was his son, say, and Pama grown is a full business. So, what are a choir was offers you couldn't wait, man, and that's how you didn't wait, man. And your business, Cassia Pa. I was a winning time, and Massadia. Full-time job. A full-time job, my lady. We had a jam conjunction. So now, branch it in 7 years, one Namajuma, and I may fire 1 month, 1 year and one and that's sorry. I'll be back. I remember what we should continue Krum say a market, who do win. Or baby to meet that market 2 weeks, no coffee. Who could be cheating? Obabana who fasting in April. April. Several bodies about Conable. It's my lady, yes, out of 4 say. So we did to solve a warrior who say sex and casa a full-time business. My lady, I be just so when a back over one of your best show. One would ready an ensign. I be in Sana, I put South Asia. My lady, whatever my son was a young one you need to say in India. It's wild you. Oh, and your back cry, what you saw while you're beating. Oh, what Juma? Paka running in town. And in Yama, if a trip. Abusuafo yen Sompa Nkomo yen dodo asem no ho ye pemuyi ye beka no sade atie ye tie anoma ye di asem a wade eguru nya de ye pe no mo nanso awale ni bi wo awtumi se wukomu a kane nke betumi aye yie oba menua ba ye hu yie na ma wo kwan na ma wo kun onya ase wo do en wa wale wo oba be bi se se ho na ne yiri kodwale kura na otwama eniema a kyekere maami hu ese wo koye gidwa cheso mpese ne kukura be hu ni sirem na ye na kono ene one na koda eti sabe ni sirem kura na o ma ne hwi na oba man densa akoka sabe na ni pim ama ne fa ne sanka no be ya ise ba we nsi chei alaba kowa eti be man wonya magigi 150 na ba betras 150 enti sa wo yo ba now person will enjoy sex wo ba no so wo adwuma ye go wo ho na be ma nworo ho onfa ne tekrema fa unufu ano onfa mfa wo yam emaguru wa furumam na on se umpadware ye woni ti be ma e ba na wo du hu sie because one sha wakohua bibia chiwuturu mulamu o tonkam chiwuturu uhenu shim chichiru wose you so lastering fausu wanum nyehwam me say bu oja manko atwa haban yam bonu kronkruwa fagu awiaso enwo fato yankyerɛw sɛ ya ato watatanke kra ne dawo yam a ebetwe no wayɛ rese emu bɛyɛ de Mr. Champion. Let's choice your favorite. And perform what take time and steady one and said, I did say I'm the best for so in. We will be penny and I went there so many other day. To know your money. So who are you? Just or don't pay for you know. And you know, or buy I said, or don't bend or don't put on the then she was in. Or once they go home, who will be a short time as I said, will be a from soft. I want to, and I just said, what would be and it's about the now in fact, I'm near Cassia. A little person do so. Subaya send a walk on. Super more, in fact. A way of the Obama first one as I say, chicken, or the man, or put in the ocean and sit here and flat, obey down and just a near book answer. We'll move them, man, and we'll find money. Yes, she. And I said, you, a dear one go work at 10. It was first, yeah,
Ono na wo ba be yi won ma tan ba be awade ni ti. Na say no awade ni entimi because onya sana o di share no. Na ye ba ennem mo a o say awade akasa no e ye adwuma e na sex so no e ye adwuma. Oni na kani nyina. Na ye bi for ni say oba efu enura before there stay there ye ni say ya na ye ka say dia anadwo nko na alu ku anadwo nko ya na e ya de dia emwa if you say bema no kondo at any time if it's a kitchen plan na wo wa woni ni ese ma se kondo e fo ye de manta na ye se bishia na bia mo bi e ya ko na mu dwana ese bema no se kondo e se at least putini e shia enye against them bia no embaso and say anadwo nko na ese woni ku shia ese na no ya restricted one my am ready abba ade no they say who jaw no so flexible say me abema no obenya the satisfaction na ni ba so so no ko e ma ya de e wa chi pa woni ye bi ni wa chi e no ti chi ase o tu ko ase ani ye ko romance na wo yi aba e mama bi ni sa da je no eni ni de yo bi ni ti no mo no o ba ya no ba be pompe e ma no so se bo onye ready ade no onye atinka enti ni ye kan se no ba yo mo tu ko ase no mo romance no na ma so wo mu kakra na je se wo je bibiem na so wa na sa ja wo nya atenka na ba sa na mo twu to e ba ni de ko di shower na wo ye ni me ne do kompania odu so aye be ko de bi ba dia wo de wo de chichichi ene so ba sa na be ma na wo ko e fini de oni ka ka bebre je se ya ma aye neti ye bi nche ni nche wo do se tia neti kaka wo mo ye wo pe squeeze de be no ade a de bebe no na ma no se se aye pata afro odomwa na je so fra ede na ne on kamu enye sa afro de otom na wontumi ase wakam eno so se hode ba me bo a na wakam ade de se eno bewu a wo ho aye so se pata eno te se ti pa wo ba wo ye receive ene ma wo ho no a na ka we se wo yi se ta ko yi ni ye cheche sa no we se no na emma bi na ya wo mu o mu tuni enhia o mu na mo anya resi o ni ka e so mo anya resi ndo yi yo ka mo mo mtiase chawo chawo mu ene ti mo ye mu se kan ka ya de bia o nu bon mu na bon o mu na ye ni je de anya twa bi na wo ho no ene ti si ya ko ya wo dia emma ba ni de se wo mo so na o ni e bi me so bi so a e bu shi mo no wo ye dwa fa kasa kasa wo ya ne do be cheat wo ya de ya you cheat ono no na ne pepe saa ne tie just was a try na dream a power because they are almost a money na many people so about before a few basic to ground twice a present what that basic ni so in the week na basic that fi uti wonya oba bia kaka ni wonya da bi enti fie no ya obedi ni no wo nya akadura oba bi ti se ye bi akwa no wo shi na pampa ya pakudi pampa pakudi pampa ya pakudi demu mu ya dade eni so du mu ni dia saa na ebeye ti ni ya kan se ya ko ya wo bodi dia ni ya fa ya wade ni ya gunu mo ti no ni fi se ebe ni do mo pa wa ni o be to kan pa chin to so ya wo mo eji eni ti se ya ni sa ni dia bi ya ro ko so nana brampa my lady ya tetemma cheating malady amodi o asema eta ekron so no malady ye o ma bi wo a ansa na me koma sa malady ma bi wo a o timi ka se be ma se ne be wo anti ase a na han te so abonnet mo den wei wa bonnet mo den o eti be bia e ko aso a o si nye ni obo so si nye bi na malady ade ma eni ma we koso eye ma ne me nyina su malady ye num kasa ya obe kasa atre wukunu ana wo yire malady enu su timi pam eni pam fra wade na se e ma se ne SB eni ni di nkomo kama malady wade na bo obeje na boso okwa o mabiem okwa o mabiem eti e besie ye nua mamu ne mema ni nyina se obia nsua se de esine ye kuna na ye dofo kasa malady kasa hunye o se o ka se ma kire wukunu
Se de obesia kana kire nipa no. Maladi etimi ema be ma no kra no. Se de duro nyumra no ho kra nsori mpo no de aba ho. Maladi ka se free ye no mu ba. Enu timi ma me ma ne ba nyina obi afa no yonko achi. Na maladi ma me ka se huni beme bia ni wo betra ho. Beme bia ni wo. So beme bia. Mumpefi. Ye pefi. Na mo hwe wase na tin that's why mo de mo tiki. Oba ni bema de no. Maladi so koma. Amo de ma de. E me ma so hwe wase bon ha ti. De me kasa wo boa. Ba ma de na no de. Oba bi bema be na bi se de o kike kan ye. O person ko de ne safa ho ni ade a na Kristo ri ne pega na bibia ko. Maladi udi akura na o ti mienu na da so de wo nsa. Maladi nya sam ketu. Na di anko. Maladi nya sam ketu a. Di anko. E mani bi du omu Na o chi bi akra. Maladi udi be kan se. O ka sa bro. E mani bi du omu ni. Nti e be sre ma no. Omu nyari yie. Omu ni omu matu. Mo so mo nyale yie. Maladi me ba ho. Mo so mo hwe wase bon. Maladi me ba ho. Mo mu bi no. Omu ni omu matu am. Ene omu ayase. No omu kwa ko omu hu yie. Se do ka e no so fi se e ho no enye dryer maladi a tre dro. Fabi eto. O jamanko. Jamanko. Ato haba. Ato haba. Bonu kronkru a. We ye yamane nsi. Afa gbo wiase. Fasha ho na nsem ya ye. Water horse kura. Ebe tue fi ho ama be ma nko obeba. Na maladi ma me no so. Entwe nam kama. Be me bia winsa ani go to mani se ko. Na num so bon. Na num bo so pekisi. Na sabi maladi oba bia ni ho a obadum kankai. Be me num bo obekisi be na abaso. Ti maladi sa oba no. Da bia odi enum kankai ba. On ti ase. Enti se ne boy da bi ekoso frefre na maladi. Obesa akọ. Eti ahunidie maladi yi fra wade mu anya yie enti e besre ma ne mema se ye ni ye huni na ye nsua kasa ana maladi ba ko so e ka ho ade ye obedi ntuma besi ne bo ama be me yakọ adwuma mpa na aduane mpo ye fa bi si ja so akwadwuro na maladi wu ya akwadwuro no o si abebe bi obabi o ye adwuma no na wo gba pesie di ko bi to so maladi odi e wa bafie da bia no odi no obafie odi niam we di no da bia obafra obani na ka no o wo krata maduane di dada nti dia ye no de oba ne ye ofie nti no da bia no aduane maladi ogusu nu anu ana dia na aka biem e dia na aka biem enti manu tu omufo awade egu bebrebe nyina dodo na ma so memefo machi na ma so fa kire nyina ye ne yesu bia maladi ye de ko awade ye nyeye eti ebetu ye nyina ye hofo se yensesa ya namo bi a yetu ewa awade na awade ni ntimi nyina ebi se wo bebie wano akasa akire wukunu ana wo yere basa ade a sa awade we malade eni dache de bekwa koba ne se obi afiri ba bi na ba nti yenza anko ba bi ye firi ba enti ye besire ye nyina ye ho se yensua kasa se wo yere na afom kra malade ye wo kwanya ye fa so ene ne kasa sa su no oba na afom a ye wo kwanya fa so ene ne kasa enye se hey na me bema ene die ti no ye se maladi oba bia no pa hunahuna oba bia pa hunahuna se wo pese o chese na ye bema nti e wo so o hye ne so obekọ so nya bema obeti na se no ne bedi nkomo ama na so madwona maladi obekọ wa abra won sa ama na chi abusuafo ya tete ma ne akasa kire emema ye fese manum fa course cheating 0551 931 0548 931 na yenko amanso yenko he 0554 931 0548 abije mu fa ma me fo no mo ma yakedna pom no mra na fe everybody ebesi 0551 931 0548 931 Hello. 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 Yes. 0554 931 0548 931 931.
0554931931 0548931931. Hello. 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 Yes. Hello. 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 Good afternoon. Hello. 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 Good afternoon. Me pacho udi. Oto from Nana, mkasa Afternoon kitakwa. udi. From Nana, mkasa kitakwa. Hello. Hello. Good afternoon. Hello. Hello. Afternoon. From Nana, mkasa kitakwa. Na kentio. But program you made you then you do that free. Na the best friend ya number wa warufo. Afternoon yete unka. Omo moje awon sesi won. Awon sesi no so okapa. Awon sesi be tia e sesi won a kun ba dan ne ho akobe bifo. The same ya number ni. Me sesi yo. Ezi ehu. Yen jade yo. Yes, something na all the position. Don't matter for an insurance. Bye. Ana eva yada se monhwe mayena course no am say intimate to us. Hello, my lady. Good Hello. Hello, good afternoon, my lady. Me pacho udi. But you're from the job, because here. Okay, yentio. My lady. I somehow came in a mood on the That's it. What can we say? Relationship, when I say teaching, it is a big communication. One, lack of communication. About anything, unity, cheating. Two, what can we say? I would like, so, Obia giving you. Wow, my comments say, about, Bako, you my back. About your last my bread. Especially, you know, my phone, no more, stop, and get one. No, Gada. A dead and never make so. About what brought the caca to set up police. Just a significant to and I had done in the book. I need to move immediately. Right. Hello. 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 Pacho yentio. Good afternoon. Afternoon. Hello. Yete unka kasawai. I'm going program with your panel every topic. Moya no, kama pan. Nti, nkosina mu ile edwuma. Yes. Number 1. Akwasi akwadu. Naomi sewa. Adu afodwo. Ayi no omu fra ya o mate atomu. Kwadi apeja ipemi ensa na ebo kunadu. Wan ya bo ne kunadu. Wenye di bia. Wo wura Clement. Ene ogina daka mu. Ya bo ne kunadu. Kwa! What are you called? Mami. Ajo mi echa mo. Ante, nyabotre. Mami, betra. Ne marmo ya miensa ba ko yi. Tenase. Oba pa oba ehwe iso ayi o Bible, e o Quran.
e bi focus ya snap kasa preko ni bodu ya o pede ya he o kon ya so le ma woni so o kon ya so de o kwa so ade wo kom o ba be yira je na de bia wi edru na nkwa so de ya so o ba be kwa koyira peja ko so le bodin ikura me bible sa se mo ameke trodo mi ni tro onyame bo ame ante osusom peja bodin ma me kasa den kakra ikura bible sa se mo ameke nokure mi ni tro onyame bo ame oba he made na si no akwa no nkwala nketu emienu ena akoka me ma dem ho me so ejaba tena se ba yellow tena ha ai mama esi medu akola 40 years shebe ma dem na we say we drama police da good baby aba ma nfie ma fo photo so ama mo why photo no musaka bye yanko na ma ma tuni achi kola 40 years ase dem mudi wo ya ga sa ma emra no ebe kase yanko you so ma me yanko position ene eso ye de nche be free Dr. Ba aso ye na ye de ama ya hwefo ene atiefo nyina da ne da nyina no se yanko po ya adom se ne ye betransia ya na ye nipadua wa pomden ho asem ana ya na ye pese wote na se de be ya wodo yade ne be ba be da Dr. Ba na afei ohaw ne amane bi a wunya no ube free mu tentem ama ho atowo na de titiwa Dr. Ba age abasobode a ye bon ho dawuro kan kuruma eche nipa bebre eye dompe ene kase ho ayarehwe ane ye ka kire obi ase wan wo ha ewo dompe ana wo kase mu no ebia nkwanhia na de aba ana yade no eno ne ye ka kire osese sia no Dr. Ba ko aba onfa paso onfa sekan da bi onfa bibia onfa panie ade a wode ye de atworo ne kan ye no ahaban no eno na Dr. Ba atuasi wo se wode samenu mienu ye dompe ene ye kase mu yade amana firi nipa da sani wo so enti na awia je Dr. Ba number ye didi dwuma no na afei wodu ani a kire ho na afei yare bia woni paduanu titiri dompe ne kase mu no waba ame ahwe ama yade no afiri wo so ye number no eye 0244 988 004 0244 988 004 and ye was 0244 08 3482 0244 08 3482 Dr. Ba ewo kumase atonsu agogo Abai hospital ne wa atonsu agono na chi ana Dr. Ba ewo afi enkran so ye was Painters Road 18 Junction ewo nso ubehu Dr. Ba ewo ho ena awia me no wo kasa ne ye ka dompe ene kasa ho asem ye wo kwan a efa so ba bebre ne wo mu bebre nso de tie ne se ye wo de yade edeba eka nipa dasani ni dompe ema dompe eye mre ema ohaw ne amane bam ema nipa dasani eka demu a abra wontime nsori enante entime hya ase na me hya ase aka kire obi a wanya nkwanhia ama ni dompe ana ne kasa emu abuo hya ne nso se wunya nkwanhia na se ho ba bi kasa ana dompe bu a me se wo ba re doctor se Dr. Ba ye ka na asemu yi na fe wudu dompe na ba am ya to ama wo fi se wan we ni ye na du dompe kokoro madam ase na de kodidi nkrofo achi e de koya ata ama me no wo nta abrabo na awiye no wo ba hu se wadi dam enti na wo ba hu nipa bebre omo kasa emu bui emra omo afa ma Dr. Ba ho emra omo de ko ni namba bia na ehia so omo de ko no ene ama omo adi dam enti Dr. Ba se yempese nipa bedi dam enipa nsa na ne na ni nipa dua ho bete chimenti se wo kasa emu bu na se wo di wura Dr. Ba so ye ho anyankopɔ adaroma ye wa haban ye de betu dompe na emu abu no so ama wo
na afei emiritia bi na dompe no aka asiani na afei wanya mfa hodie enti na awie ya ye di nkomo yi o maame bi wakɔ afumu akɔte ahwe ka na de na nya nkwanhia ba bibiara wafa wanya nkwanhia accident bia no wode ne ba Dr. Baho a esan se ye ni enim kwan ya fa so de kasa asiani ade ahaba to so ni nti eni bosome kra wobɛhu sɛ ne nan na nka dompe ni mu abuo no na afei aka asi fi sɛ wɔn mpanimfoɔ bi wɔ kra no mo anya 80 years first ne so obi nyina ne kasa eto eni nanso ne Dr. Maame ehunu sɛ wuni adura na akeka nsɛm bebree maame no anya 80 years ne sire mu dompe na bu ye nanso wani nche bi ana oledi enne ne ho atɔ na ɔkɔ eti de eka kyɛw ne sɛ wanya nkwanhyia bi ama wo kasa ho aka fabra Dr. Baho aso eye afei enipa bebree anya haw ɛwɔ mo achi kasa ɛyɛ spinal cord no mu ɛkwan ya mfa so ɛbeba bebree ne sɛ obu anempa wɔda so matress wɔda so ɛnyɛ enti wɔda so no sɔle ɛda bi ɔbɛsɔre ase abo no ne matress ne nyɛ nanso ɛnam ahokyere nti wɔda so saa na wutira anya ye na de saa ahokyere ne saa enkoduru mire bi no wobɛhu sɛ wɔchi kasa no yade apam ne no nso akɔfa ɛkafo problem afei obi wɔ hɔ a ɔno nso ne lifestyle ne sɛ wɔwɔ akonnwa bi wɔ ne dan mu akonnwa no nkom ɛnso da bia bɛhu sɛ wɔpua ne ho na ɔde ne ho ahyɛm na agya ɔno na ɛhwɛ ne TV no kyɛ sɛ ɔna atɔ na akonnwa enti afutuo bi enu a wode bɛma na ɔbɛfa nanso mmerɛ a wɔbɛhyɛ aseɛ deda nkonnwa no mu aberɛ a wɔkyi ne nya ahome no ɛnkyɛ wobɛhu sɛ ahyɛ aseɛ na wɔkyi kaseɛ no ɛyɛ ɔya na afei ɛkyeakyea enti wobɛhu no ɔbɛduru mmerɛ bi kakra mfie mmienu mfie baako akyi no wobɛhu sɛ nipa da sɛ ne wo nam ana afei ɔɔkyea ɛno kyerɛ sɛ wɔma ɔhaw abɔ akyi kaseɛ no na da Dr. Baho se yɛnka nkyɛ wo nnɛ awie na te aseɛ ne sɛ obi obenya haw ɛwɔ n'akyi kaseɛ mu bia no sɛ titiw abiebie ana arere ana ebi aforo tena bi so ama nnɛ wabubu agu dan mu no oba Dr. Baho a yɛde ahaban toto akyi kaseɛ na mfomso aba mu na ahaban na akosiesie saa mfomso no nyinaa na afei ayɛ wo foforɔ ama wo nso abɛyɛ foforɔ enti obi a ne maame ne papa bi ebi on de nkwanhyia bi na onyaayɛ ana aka n'akyi brɛ mu no ɛyɛ ne spinal cord na ena wie ya meni wudi nkome mesesesi ano sɛ wo pɛ Dr. Baako a yɛse kase nie ne yimu yade ne hawo afirimu a na ni nyinaa yɛ Dr. Baho enti gye number ne biem sɛ de bɛnya a wo betie ne yie na afei wodi wani akyerɛ Dr. Baho yɛ number no yɛ 0244 988 004 0244 88 004 afei obi ayɛ mfomso a na obi anya nkwanhyia me na chi kase na ho aka no a wodi aba Dr. Baho na ho atɔ no ne yɛ sa kyerɛ wo kwan foforo bi enne nipa bebree omukotodwe yi omuya da bi etrase e ka kyerɛ wo sɛ entwen enkase wo kotodwe ekopim bibi ansa na ayɛ wo ya da bi ameka kyerɛ wo sɛ wotena wo na yade ba wo kotodwem ne mu yɛ o yan kakrakra na de tretre fie na wo de totonuro bi no mu a awie ne de be yɛ unie tie na hye ne nso obi ani kotodwem bɛwe ne kakrakra bi a kyire no wo bɛhu sɛ ɛwe no paa na afi ama ne kotodwe na enhono ɛhyɛ ase enhono saa na afi ɛtwena na abɛso ne sere no enti obi ani kotodwe ayɛ ne yaate bia no wo bɛhu sɛ nante ho kra yɛ na yɛ ayɛ de ama no wo bɛhu sɛ abɛso ne hibon no na dwonku ne fe nipa da sɛ ne wo ba na wo kotodwe no ama wo na na kyea enti no bɛhu obi ne kotodwe na hono yɛ dendende ama ne na no asa kyea ne nyina kyerɛ sɛ wanhwɛ wo ho ye ama yade no adidim de ene yɛ ka kyerɛ no sɛ na nɔpɛ ene awie yɛ di nkomo yi sɛ bia wo kotodwa hyɛ ase mu hwe kakrakra tu anamon ntem fu ani kyerɛ Dr. Baho oba ye bɛhwɛ wo ntem na nkoduru ba bia ebia na woka akodɔso ɛwɔ wanim enti na Dr. Baho sɛ abere bia wo bɛte sɛ bibi yɛ wo no enya ho doctor fu ani kyerɛ doctor ɔno se wo na hwɛ saa de no na bra ne hwɛ enti na me ni wudi nkomo yi ebia na wo de ende wo kotodwe no anya akye awie wo kotodwe anya eye dede ɛmoaba mu Dr. Baho se de aporatete ɛwɔ yade mu no ɔno ana nyankopɔn de ahyɛ ne nsa sɛ ɔmfa no onye ne yie enti wo ka dompa na Bible mu na Ezekiel mu ka na enne saa dompa ni nyina no benya nkwa eye nyankopɔn ahyɛ da de ahyɛ Dr. Baho nsa sɛ mprepre me ne wudi nkomo yi ba bia wo kotodwe de wo ka sa aduro bia no oba Dr. Baho a nyankopɔn da Roma ye bɛhwɛ wo ama kotodwe ananka wo de aka dam kotodwe a wo poma tententen na nso ntimi nante no ni nyina firi nipaduanim ama won so wanyamfa ahodie enti na awia ya yedi nkomo yi so ma me bi yare kotodwem yade ama na echete a fuani che Dr. Baho yanya so ye ho na afi yenhwe no ema yade woni kotodwem nyina emfiri ne so afi obi ne nsa yi
na betia ne dwente no da ne dan nyina wakonya nkwanhyia bi ntie bi aka no eti wampa mu ɛwɔ ana ne nsa ne mu aka wɔ no eti obi wɔ ne nsa kro wontimi maso obi ntimi mpagya na beti obi de nso de eyi ne srawo wa won nsa hya ase yi nkakra akra no hweniye sɛ obi a ne nsa be yi de be hyem bia na awie wo de be hyem bia enye yi fi sɛ nipa dasani nyame amɔ sɛ onsa enyi ana entwetwe adeɛ baako pɛ ana yesusa ne nyinaa no yɛtotɔ ma yɛma ne yɛnua ma no mu a yɛtimi to ne nsa saa de hyɛ ɛyɛ buroni ba tɔe na bi na sɛ nipa yɛtimi twe nsa saa de hyɛ na kyɛ sɛ o ya ma awieyɛ aka wo nsa no bible sɛ ensa enya adwuma no enidi wo nsa na ɛtwetwetwe na abɛda de akɔyɛ adwuma ɛno nti na Dr. Ba se obi a ne nsa ɔpagya mpagya ne nsa ne yiyi na bɛti no ɔma so ma ne nyinaa wo de ba Dr. Ba hɔ a nyankopɔn ɔde aban hyɛ Dr. Ba nsa ama ne yɛ nyinaa yɛ di so mfa so ama yadeɛ kɔntɛntɛm no yɛbɛrɛ ɔde aban ne bi atoto nsa no so ama ahoɔden ɛne nkwa aba mu ama wɔn so ho atɔ afei mmira me ne wo kasa yi o maame bi stroke akyekyere no o papa bi stroke akye no ne nyinaa no fabra Dr. Ba hɔ na afei yɛhwɛ ɛma stroke yadeɛ no stroke kɔdi awuo no afei deɛ abɛda nipa ne deɛ ɛtwe ne n'ase a ne nsa da ne ho no nyinaa no entimi nkɔntɛm ɛma wɔn so ho ntɔ afei obi wɔ hɔ a ne ba ɛdambɔ ana ate ase ne so wayɛ krakrakrakrakra n'ani so ayɛ hyehyehye yɛyɛ ka kyɛ ɔnɛ sɛ obi a ne ba na adwene mu ha no ɔmfamra Dr. Ba hɔ oba ɛbɛma na bibiduro ama wada ɔda nyane a adwene mu ha no nyinaa ɛbɛfiri ne so ama ɔno so anya ne fa ahodie afei ɛtwerɛ yadeɛ ɛyɛ fam yadeɛ ɛno nso ɔde ba Dr. Ba hɔ a ɛno nso yɛbɛhwɛ ama ho atɔ mesrɛ wobɛgye Dr. Ba namba yɛdidi dwuma no na afei yɛdeɛ mmerɛ no ne yɛkasa no nyinaa aba awieyɛ na deɛ yɛ a ne yɛtuufo ka kyɛw no sɛ yadeɛ ɛyɛw na so woanya Dr. Papa te sɛ Dr. Ba o yadeɛ no woahwɛ a wode bɛkɔ akɔhyɛ obi nanso na ɛnyɛ obi a na ɛyɛ wɔ enti gye nɔmba no na fo ani kyerɛ Dr. Ba hɔ ne yɛka yadeɛ deɛ a yɛnyi yadeɛ no ɛmfiri wo nipadua mu ɛma ho ntɔ nɔmba no yɛ 0244 988 004 0244 988 004 and you was 0244 08 3482 0244 08 3482 me pacho Dr. Ba wo Kumase atonsu agogo aban hospital na wa atonsu agono na chi and ye wo enkran ye was Spinters 18 junction awia ye din koma awie se ye yaresem nko na apese kontem dia ene baabi baako ba ebetu ani so so mame echamfo ba enyarewa nyina ebetwane tena bebu om years na 16 years. And a 16 years. Me pacho Mr. Penny Baba kuna do tosum soba. Nti enua forma. Valentine's Day no mu free fee. So mo kwai. Omu so mo ko ebu akwa. Akodi Valentine, but o man clan na de ete ye no. No o man class e. O mo ni me sister netie. Me na me de ba ko ne be kan me sister. Ni etimi jan kola 14 16 ni so mo kodi Valentine. Onu o mu nyina na wo dem. Etina ase enkula na ehya atale, but me sister no no yale. Cancer nti no na adwene ankoso enwumle no. Ti oda ho no ma enkula na ma ada. Ade kye no ofrem no se akọ. Enkula na pio o mu mai na o mu mienu nyina na ye ma me ewu. Me ba cho de. Ba ko na ne ma me. 14 years ni ma me na ewu. And 16 ni ma me wo. Okay. To ono na ehwe 14 years. No oni ni pie. To ofra me ka che am so onya abutere obi o mbeba. Ya hwe animu a bepem saamli. Ye fla nkula ya phone edu. Wo fla nso na ekon so a obi amfa. Nti na na mo ere wo so mo hye me ma de. Me pa che wo enrada me frɛ emu mu peke na nipa ne peke ye no ye be ma de. Nipa ne ye be ma nti me wo ye hello na dede wo no kate no. Wan fla biem. Me so ma fla ni biem. Nti ye sa ko fla boy bi na frɛ ye sɛ wo hu nkula no wo konongo. Ya tumi Africa akokonongo kodi Valentine. Me pa chan. Boy sa ni omo nya nkwala. Boy bi na fla sɛ wo hu o mu wo ho. Prema forma.
enti no me sister mo send this scammer no wonko baby ankla no no mu scammer for me ensa bi ne nam onim wo mu eya e wokono ho me pa chwan boy no na frɛ cancer na me sister mo send this scan de ma boy no 1.5 no so de top petrol kwansini no afla me maame mo sɛ mo makonongo ne nkla na sa abekuma se bleman na me se na ese de boy yi kan di ase wonim picture no way be ma kono susu so hye ne dem am de picture ba na way be ma ne de nya ni picture nkra ne picture no fa musu ne ehwe eprema afo no ma tie siktom na me se be ma do ka se di a me nti de o ya ase na ese bi a wonim hu bi se nkla no e wo ho ba bi na wo pese wo dada jiska nti akofa duabo nyina abem wo na aba odua me ba cho me ne be ma ni nyina nkra ni ni me ba cho wo mu se we de eprema afo hwetiri nwentra ya bobogu etiri so hwetiri nwentra a we de odi animu wapo na animaja ne komu we wa yakola kola boni o ya akola sɛ de mumu tuoi mu hye mema de ma yedi mo ya mo se untem se de emu ba bie paama ɛna hwan ne bo obidua me pa cho me ni be ma ni nyina na e bo odua be ya dai do an de bo odua me pa cho wo na be bo odua me ni nyina wa bobi dia ko de ka bo odua me pa cho ye mia na me bo ni se ye nyina ne bo odua ka sa me bo odua ma me pa cho me bo ni se ekwan ofa so a wagye se sika na me ma me mu ba ho no ma wo so wo mu nsane nkla na ba ha no na ye mitirimu na na me ka se me frɛ boy no nam sika ya wagye de me nya da me nti ase se akla yila ye hwehwɛ na wo anya number afle sese e wo so nka ma police chi wo mu na bibia ya beda wase ba se wa charge de na yesa akla no wo nkyɛn enti na ma wo yesa enti se enani kyina wen gyan nkla na ma wo ma na se wunim wo hwedi a me fie tano no won nkla na mla woni wuni sanso wunim wo hwedi ani na okom tano uhu so me pa cho ada wo ma family emu me nkomo okom wo ba so ya busa wa mo de tete wa sa be fa babu eno so ani sei me wa da so challenge ma me nya nkomo nti babu no podi am so be challenge ma me challenge me nya nkomo nti me nyi wo ba ya wo kwa so no so ne kwa so ira wa ma nya me nkoko ka chem sei wo kom me nya so se me nkom ma me nko akomtete me nyi ntum ba te so akom na fa afa me de ba me nyi ntum sei na da akomtete bombe enu de ma me nti me nka oda woma me nti me nka ba tena ma mo me challenge me challenge me challenge na me na me tiam me chai ma me afa me once e fa me nko akomtete de me nti me nyina ba bi nkasa me ye konfo but wo kom azuafa afa me but upa ya na me se ma me wo kom wo se da asa de na me fie eti boy ne so ya no say enipa kora wo de enkla na adwane a wo mu eduabo abam no so flames wo bubo odua se woni mieru no ya mo de agina mo me pa cho wan ti da ba na ba koda me pa cho intimi nchire eti still a mo nti wo mo nka me pa cho ye nti wo na nkra no mu kura fun o mu kura fun wo fla e wo ma no ma piki wo mu nkasa o mbe gina so mo nkasa saa enti nura na me fla ye nde be ma na piki ko no ante me pa cho nkra wo de ya me nana onana ne wo mu o baba no akamu o mi yo mi kupa e na me no so ye nya me kasa me ba why na tete nkra yi okay we ni de no mo no papa na te no so papa fi to o ma ba ye ho enti mi no dia sam mo na ye wo nai why na why papa fi mu na ye bi we no we ni why pani ni aha wono so no mo we papa no papa ni fi mu to na se we ma me afi we papa fi ni aka bo mu na nkra nkyere ye ba hye sa e we no kra de ni ma me ni ye we ya kra ma yo sha white no da bi do we chi 14 ni ma me fi mu no aha we ya ma e no ma ba nti mo ba ye so ye wo fi ni ba ye melkuru he ya e no ma beto am we ma ba ye ho no papa ne neti akra no dia peja 14 years no papa neti nti mi sister ni wu ye no mu nimu ye ye kwa ye no ne hu mi sister man enti no ye ni wie ye na akra ne ko ne papa ho no na minim kuro no okoye no kwansini no oba se won tena ne papa wo wo betena ye nchen ena mi sister panyin no me ka so wonye no emoja ye moja wawu aye ntimi mpo akola no enti e fle ne papa no ese akra na ba ha
Say the I be the moment try my friend Colani Reson Befa. You didn't bet to a dream. Papa is in the year no aqua. I bombo crat case, Biama Missy. Was in the year no aqua and say on Parklano with you into an also Yakulano, into Beman de Wapona Maye. Yes, we ja. Aha, Nima, I'm in a cry. Yes, sister Penny. Ntisi aso ya pama akora na ne sama akora be di achi ntino ama me sister no ye ntimi ampa akora no ne maame no no kwa no wo me ba cho da bi omu ya 7 o na eketwa da bi enkete wo ho no wo na chiri ma mi sasa nti ya family no ya family wo maka no we wo mo ebi wo papa ho o kro be so wo mi ba bia wo kro ne ni mo na dia wo mo ni ba bia no na na wo ti a wo ba mo Marco no many one it. Omu maame enu omu papa ne de mu ni mu no. Me pa che de bi nya yie no kranka me nim omu papa no. O se pani ni de say. Pani ni de Membi Beatrice. E na wendi de. Pendi grass. Pendi de. Pendi grass. Pendi grass. Boko mali. Boko Motum kwase bi se ozo mo wa ma totum kwase pendi grass ene dia requirement ase empo pendi lava na pendi grass yo se Mrs. Tanana tutu ntese ne many di master ne ho anwan di master o se dia mi kura mi ntimi nka ya betin samu o pendi grass ali o mi ntimi po nka bi Mrs. Tanano tese ne many di no obubo ama mi nka betwa ada sister nkra no na mo makomode wo ekomo aduane nkwala no sa sister do be ya no aye aduane no wacha ma ye nyina panifo ne wa baso ami abedi dwaba wotonku woto strain woto pants woto pad tese minim adekura hankra no strain na woto de mam woto ba kunya ba awo so to de spray so mo spray ho to show nyina na wo mo de eye na mo ba ho ne ya ma mu wa ba ho daddy we no panyin ni di osua aduma wo ba bia ya ye container kakra pa na osua aduma edi aduma etibo so anti wo ye aduane a oni akle ene didie mo na mo chew nye ye ne chew akra na eche ne wie bisa fe bia wate me be me wo se ma e be me na e be me en so be du tem ayen koda no na wo ba ba anti ya mi o na me ba na yi scam no ma fe ndu ni mo abedi na ma de no anti nya ade sa akra ya ma me hu sa akra ya o de ne te na te no wo ma kom du na de wo hia de bi na wo fa ma na e na so timi ye sa ne ma o ma he mo aye de sa mo ni de nya ye frimfrim a enya aduane a wo di ye ya mo sa ko mo ne mo aduane wo na chew akra na chew aduane enche wo wa na bi so beka intense wo be twa be de atwa wo ma me de agusu du bi ade ama ti me bi ni ma de kudie nti akra no o timi ye sa ko te komode ya ma ko mo ne no na jo mu ye de ko ne ye kuna pamu ye wo hwa edura na jo no mo tutu ma mo mpanifo ai ne kwala nketu ase awanwa kamo na mo ni o mo tena ide anka maka se bia mo na matete ya se debi na me we ya ma e mo ba ye chen so we bi wono no se me pa ba hu me se da kro pa wo ya ade ane ma me bo na o dwan ko sha boy bi dem me che no na se ye ani akole wa ma me che ne che be ma no kwa pa me che ne che afla betumi adwane akose be ma dem po wo se oduru anu ka che be ma nse o ma me pe na boni ti kom de no me ni ska no se ne enko ne kwaje oduru anu lo ke no mi ko bisa boy na wo se da e kwa me che ne che be ma ne ka me ko baabi ni ma du baabi me se kom de ne mpra no wa boda me che ne che be ma ne ka ho ma me ye kuro mu wa woni baabi ma me ye straight e for no be nkula wo tena ye nti woni kuma se ko ha woni pa woni su woni baabi o be me nya o boni obi anya o boni abije wonya na mo frank na Allah ni maye na freeway maye ba ko maye ne mo try ebia na ye de ye fra na to na ye hwegi e be kwa kosi wa na ankwala 14 years akwhye be ma dem sabi e di kotie wi asi ma ti mo ma me no ma ja pade di ba hye ne papa
papa kura ye friend papa na ka oba ya for Sadi ka mo. Asem si ye kura papa no ye friend obi anfie se wo ogene ba. Papa. Mumla no say my. And 40 years. And edie. Now 40 cry the wajapa dey say so for me. And I am the fool. Sexy givers. Ma. Et say. But you are the now so. Na how about who I say? Spectacular. Bibi Adam. Pa. What's on Mike? Ultra modern. Sir, state of the art edifice. My call stations akwa. Na wait here. Audience na crowd there ba no me ameba. See the audience. Yeah, here papa. Wednesday abra. Sure. Oh, yama Ghana fa ba na yama wana ha famra Sompa 93.1 live on Sompa television. You pass it through. Na you dey give us Nkomo about some Ghana for Sompa Nkomo so enti Michelle menu afidie no and free hanem say new television no and fa free ha. Obefre give us about center na ye nru akodo enum ayemo edwaso no wonso wape bi na wato connection to say be a ton no bia awo man Ghana mu titiw pa and herbal shops awodo no kwan sister so pe give us your product and it be obefre on 0543 222 470 0543 222 470 na akombeden passion kon a wo pe no yakopon benam yen so na one site me aka no fine pa Mr. ene yedi nkomo e dey afa give us about Mr. Dra eboa na boost immune system malaria typhoid and after join this beto ase ekwanhon koso and so e dey free aye woni padua no mo nti ese wa fe 2025 so wonya ahoden hwonko ne apomoden pa hwonko na wodi di wudwuma da bia meka se ansa na benya dey fe say complete healthy immune system no I guess all no give us yenro no anso ebi especially the honkomo ye give us herbal mixture drobeboa na a boost immune system no de bia meka se immune system no eno na ye the last point of defense ebo woni pede animo nti a sha se ho ahode nsema sha se ba forma ade se ebeka mo entire ni pede ani na ye mpese bebesa ni nti no ene ye se pe give us herbal mixture dro na enom na woni pede akwa bi ti se make up immune system a bit so bone marrow or complement system and I feel a white blood cell no ningina ebeboa na mano enya eye ahoden hwonko kra and so when we pedi animo intimi show pebi na enoma general we be na duro onyare mpo a obetimi atobi na wanom inti mesraw pegivers about mixture adro na enom na efedi dwuma na emmo ni pedia no se immune system na ho den sha se eba form and recognition and identification enya de se betimi identify yare ahodo a ene ye beba eye gu ni pedia no enso emunti onom no na eboa na yare bi ebeba no na etimi kai sanso na afedi apa pen na esa ebenyina no eno so ebetimi akai na akon e de afi honom intimi show kind national to sa and so far here live on your TV set I won't see a number so no I was see obe friend 0543 222 470 0543 222 470 na akomoden passion ko yakopon ebenam yen so na wonsa enso atimi aka no fine pa na bibia akoyi enso ede amawo give us about Mr. Drone so eboa na malaria to ase akwanhwon koso e de afra ye woni padua ne mu da bia meka se the more na ye fia hodo no na generating tontom na female anopheles mosquito ono na ye kofa ba ode yare a friend se malaria yare no enso e de eba intime shonum give us about Mr. Adro ebeboa na se oka na se mpo or the plasmodium parasite moawa na ebenam so ama wanya malaria yare no ebetimi enso atu ase akwanhwon koso de afi woni padua ne mu no obisa ho de ntia ene female anopheles mosquito obekaw na watwe moja na mse ohie nipa moja na ode ato ne nkosua 3500 species of entontoma hodo ayewo ono pe ene de yare a ye fene se malaria yare no enso eba aye nipadua no enso emu ntime sew no give us about Mr. Drew ebeboa na ene malaria yare na tu ase akwanhwon koso enso ade afi woni padua ne mu na bibia akofan obefrɛ on 0543 222 470 0543 222
470 na apɔmuden pa hwɔnko nyakopɔn fa yɛn so na wɔn nsa nso atimi aka na bibia nso akɔfa yɛ de ama wo de bɛmu ho sɛ wanya malaria yarea no yɛgu so bɔ ho dabro na de bia meka so World Health Organization sɛ malaria yarea no yɛn pɛ sɛ ɔbɛtoto no asɛ nam sɛ one of the major killer diseases anaasɛ yarea wɔ wiase mu a ɛdi yɛnya wo ho sɛ wontimi ne di ɔbroni sɛ loss of appetite sanso ɛna afei wapɔso no wapɔso hyɛ asɛ sɛ ɛyɛ wo ya wo ho sɛ mfifire hyɛ asɛ sɛ ɛfi wo nante kakra bi na wabra wei nyinaa yɛ nneɛma ahodoɔ a ɛbɔ nka yɛ na ɛma wɔn ho sɛ nokorɛ wanya deɛ yɛfrɛ ne sɛ malaria yarea no nso wɔ wo nipadeɛ no mu nti wobɛpɛ givers herbal mixture duro no bi na wɔn nso watumi anonom typhoid yarea no ɛbɛtu aseɛ na ebi abɛka sɛ ɛwɔ 2 major avenues ɛfa so wɔ spread through deɛ ɛdi kan ɛyɛ aduane a ho nte na afei nsuo a ɛho nte nti deɛ bia mete sɛ wɔretɔ nsuo afiri abɔnten a gye brand a ne quality no ɛwɔ soro sɛnea ɛbɛyɛ uncompromise on your health sɛ yɛfie nso a either sɛ ɛyɛ borehole water anaasɛ pipe borne water like Ghana Water Company ɛde ma yɛ aduro bi agye de sɛ ɛbɛtumi apurify nsuo no fɛ gu mu na ɛnti ani aduane nso na ɛyɛ solid food na apɛ sɛ mbra in the form of finished food and ɛkɔ nipadua no mu anaasɛ yɛ ready for na ɛkɔ nipadua no mu a ɔbɛnoa anaasɛ ɔbɛma ne heating rate no ɛtumi akɔhwe yie pa sɛnea ɛbɛyɛ a ɛnea wɔnom a ɛbɛtumi nso aboa ɛyɛ anaasɛ wodi ɛbɛtumi aboa nipadua no na salmonella typhi mu a wɔnom yɛ kɔfa baa wɔnom de yare ɛfɛ ne sɛ typhoid yare ne ba no wɔnom spread through nso ɛmfa ɛma ɛyɛ wɔ nipadua no mu nti yɛsrɛw pɛbi na tɔ na ɛnom sɛnea ɛbɛyɛ a yare ɛfɛ ne sɛ typhoid no bɛtu aseɛ ɛde yɛfrɛ ɛyɛ wɔ nipadua no mu ebia ɔpɛ sɛ ho kwan a bɛfa so a ɔbɔde no ɛbɛma reactions ɔbroni sɛ symptoms ama ho sɛ wanya yare a yɛfrɛ ne sɛ typhoid yare ne bia deɛ di kan ho sɛ ɔte bɔfo no wɔ nipadua no mu ofili nausea na sɛ nauseous a ɛbɔ nka yɛ ama ho sɛ wanya yare a yɛfrɛ ne sɛ typhoid yare no ɔtaa de wɔ ɛmɛ nanso da bia ho wei nyinaa yɛ syndicator no so ɛbɔ nka yɛ constipation sanso ɛna afei fever similar to that of malaria sanso ɛna afei diarrhea wei nyinaa yɛ nneɛma ahodoɔ a ɛbɔ nka yɛ ama wɔ ho sɛ wanya yare a yɛfrɛ ne sɛ I beg your pardon, yare a yɛfrɛ ne sɛ typhoid yare no bi awɔ nipadua nti wobɛpɛ givers herbal mixture duro na wɔn a mɛbɛboa na ɛtu ase akwan hwɛnkɔ so nso ɛde yɛfrɛ ɛyɛ wɔ nipadua no mu givers P capsules ana afei givers co capsules yɛnom de bɔ mu ntumi nom baako nya baako woyɛ bɛrima na wɔ deɛ yɛfrɛ ne sɛ erectile dysfunction na ɛbɛboa na ɛne saa haw na ɛtu aseɛ nso ɛde afiri hɔnom ɛbɛ generate mogya ɛde afiri wɔ nipadua akwa yɛfrɛ ne sɛ arteries mu na ɛde mogya nso aba ɛyɛ veins a bɛrima ɛwɔ reproductive organ no ho na ɛtumi asɔre nti sɛ woyɛ bɛrima in general na ɔmɛrima sɛm ɛwɔ fam a pɛ bi na ɛfɛ di dwuma sanso na afei mɛrima wɔn mo deɛ yɛfrɛ ne sɛ low sperm count the final product of mpɛmu nhyɛmudeɛ sɛ ɔpɛ ba nko adeɛ a awɔ sɛ ɛtumi generate ɛma nso ɛde ma nti woyɛ bɛrima na ɛne wɔ low sperm count ɛbɛtu aseɛ de afiri nipadua no mu an advice a medical advice a yɛde mɛbɛma ne sɛ in as much as sɛ yɛwɔ de yɛfrɛ ne sɛ hormonal imbalance na sometimes ɛbɛtumi nso akɔse infertility wɔ mɛrima mu no yɛsɛ ɔhyɛ underwears anaasɛ boxer shorts a mɛnhyɛ deɛ ɛbɛ exert pressure on reproductive organ no nti sɛ wowɔ fie a freely obetimi nso agyae ne saa nti ano nso yɛ ade baako a obɛhyɛ no nso nti sɛ betimi compromise on reproductive organ na ɛma ho nsuo na hoɔde ntimi mmam kookoo ne amaman ne ho branches nyinaa no ɛbɛboa na atu ase akwan hwɛnko so ɛde yɛfiw nipadua mu naturally o blood vessels na stretch na obɛgya ɔnan no ho ɛyɛ mogya ɛwɔ mu a bɛhyia ɔnom na betimi aboa na atu ase nti kookoo a ɛwɔ nipadua no so nyinaa deɛ memodin nyinaa ɔnom no ɛbɛtimi aboa na atu ase akwan hwɛnko so ɛde yɛfiw nipadua no woyɛ ɔbaa woyɛ bɛrima wate nkasɛm nso ɛkɔ fam a mehyɛ ɔnom givers P capsules ana afei givers co capsules no ɛbɛtimi aboa na saa haw no nyinaa no ɛtu ase de yɛfiw nipadua no mu frɛ yɛn no 0543 222 470 0543 222 470 givers GC mixture na afei givers GC capsules ɛno ɛna yɛde sɔre ɛyɛ dwumadie no nso ɛso na yɛsɛ 2025 get yourself tested sɛ wokɔ na sɛ ne wowɔ ɛnamu yare ahodoɔ no mu biaa
and they give us GC mixture and give us GC capsules. And I'm saying, me trying to we are sick about town, we are sick from the terms World Health Organization. I mean, your home and CS, and we are real. Don't want to get the offender say symptomatic, near cast, and then we are really symptomatic. And then we are real Benny Pediano, so now symptoms on and there, Dema who send or cry. When ya and mu ya bia no the months where she nipedi animo anase when nipedi anima unhu ya no na oka ana ekosho the time I will realize ya na se obi ho no wan hwe ya obetimi enso ekun ti ase give us GC mixture na give us GC capsules na enemu ya ria hodo nyina no into ase enfemfiri nipedi ano enso aso intime self fraying on 0543 222 470 0543 222 470 na apomodem passion kon na kopon benam yen so na wonsa timi aka no fine Ziki first the original I was not for any birthdays in free or why na yen ko yen ni birthdays mama o tra ko to back and you need to me birthdays no way enye ready ana eni adaji na anu Matai Champo, there would dinner with the Asqua Municipal Assembly, if we Doreen or Hina Apia, Ghana Police Service Swami. Now, Odina would I be Jamaica and Betos on the Diatoso. Maybe Abreu, Mamma Sanfema. I'm to myself. Oh, mammy, a dear pan, a beba sack or down fish here tonight. Emu dwane afrifri yen ya ha no won ye ba de wo mu bia mo ma ye hu yen ye magic na de mo ba ka na mo ba me ye hu no e ho ne nso betumi aboa mo ti mo ba ye bibia ha won ye to sure ye to spray ene ne ma me de me ntiase o papa me ntiase ye wo amen kola ne de no kwasem ni sam kasa wo omu wa titi ma didie mu ne ayi a na ma di tro twi yankura na minim die ntia mo frame ye so ma peke na na ya frame ye minim die ntia yankura no kolo mo timi aye saa de no ivi kura no enye mo first time mo aye saa de ni o na nsem mo manti kula mai eno saa wo mo ofie saa na tuntum no pendi no ye nim komo ni di ye no ma fafie wura bag asesa ne ma egum ahwe o mo ye nkwa a o bas entom kodru ye na manini hu wo mo no frɛ no se me hu mo ma ne wa ha ene no anadwo ble yediri mika ne yeduru kuro no ne yekɔ ehonom kɔ hwɛ ene o sister no atete nkra yi o ma se so on wo fa mo fie wura bag ye den efie wura bag asesa ntale egum kwai ye ni bebo mu ko obi mpo ne flen ka ne yenim ko mi sister no 14 years no go school 14 years in there bi ono wa ba ye nche kuro nya afie o na wonya afi no ti fie ye den school no o se obesua adwuma ena meka se no to papa nchen wan ka sam fie o wan ka ma me da bi o no 14 years ni so obesua enwo ne ye na na ati o o ma mi wu ba mu che sa afie keka kwa a che keka kwa afi akra no me kwa ba no na e kasa ma me mpache o me kwa ma ba se akra no me ma ni nko school akra ne se ma mesua adwuma wacha akwala na asawura ama me sister plan ne 14 years papa nko school nsua adwuma ene wote man tam wonya den me sister ne fly ne papa ka che ne se akra na ba ha me si e ma na ko school akra nso nko besua adwuma ntie se e be ne den obusa papa no ena papa ne se me de me nchen de me yire ne so onye ni nti no waba mo hodi a me hu so waba mo wa ya kra bon ntia aho so on enti akra ne de awo wo su ti awo ji una na niti wo ji niti na ene ko jom ko ahene akwalai ya se nye de kan o ma dwane ni me de no kra de one akra no wo ma me e chese de wo ya chese de ya kidnap me ma me no wonte ye woni bi na fe wa wo so ne ho chese de wonte jese BBC ni afle onti obi wono wonte obi BBC ana ye afrense bi enkla ne sei enti ba sa no be ma na wo enkla ne ko ne wono ani twa no ho ma me e be ka che se enkla ne wa ha ena wo ma ye nyina ye ko efie ono ampa ye ko ne enkla ne wo ba na be me bi ani dem wo enti ye de enkla ne ba efie no ma me no kwasem ni wo mu buwo ma nkasa but ewi ekrokro mu e ma bibia to din anya wo mu hwe biem sa asem ni si ye di na se metimi akasa be busumi ni
ɛna ɔma sa akɔ bi ɛna ɔma sa ayɛ bi mu sister mo sɔ nkɔ di na nkwa ne etwa mi yɛ mo sɔ ne maame yɛsrɛ mo adaworo ma me de ayi no baako na ɔka ho no maame yɛsrɛ wo baako na ɔka ho ne koraa na n'abusuafoɔ pɛ yɛ akwadaa no yɛsrɛ wo nkwadaa na ne ahyɛwo fo nkwadaa ɛka yɛn ho gu wura ma yɛakɔhyɛ mɛɛma de mu di kɔteɛ yɛ mene kɔteɛ sɛ kɔhwɛ yɛ mene kɔteɛ sɛ papa asada wasɛ yɛ ma meka no wɔn de firi baabi adi fira nyade aba mo sista na anya ade koraa ne nyinaa wasɛ wɔn nyinaa na ɛsɛ nkwa nketewa yɛ mene kɔteɛ sɛ papa asada wuhu na sista mo fara adeɛ nkɔma no mo ayɛ ma fam ntiɛ mo fa ne sɛ yɛ ane ne nneɛma Mr. Champion tell me yɛn kɔ Peter so dwadi mi aso Michael so mame wɔn de eneme bi esie media me nya magic because one enkoda yi wu di nkomo mo se enkoda no wo kede ɛyɛ akyem kede ukurom kede wɔsi kede no mo ai wow so mame enkoda yi asɛmesɛme wɔn mutimi etimi afa nneɛma a yɛkɔ baabi no ɛgye sɛ enkwaa no mo yɛ awɔ sɛ enkwaa na sɛ wɔn asɛn we are worse at least 60 years we are worse wɔn yɛ enkwaa wɔn asɛ yɛ bubra bɔne kankan yɛ no koko yɛ afɛ so hwɛ mi koko yɛ na etire ni kete wɔn na etire ni ketewa na etire ni kete wɔn wotumi wo sɛ wɔn so afɔkubɔ ɛyɛ wɔn dɛ ante yɛnyɛ adwuma saa makasa wie mu nya botere na mo toma ne yɛ yade wotumi wo sɛ enkwaa no wɔn so anasɛ wɔn wo tire ni bi a wɔn yɛ nneɛma bi wɔ fie a wɔn yɛ awɛ ɛsɛ enkwaa no wɔn ne yɛ wɔ fie na nyɛ bɛtɛ baa no makatakata nneɛma bi so wɔn ma akɔrɔ aduane adi ne aduane nyɛ wɔn asɛm na yɛ ka wɔn nso ba bɛ na wɔn de ti fie mo nhyɛ wɔn na mo tete wɔn akɔrɔ 14 years waba wɔn kɔ school wɔ te fie yɛn no ɛde ba de na ɔbɛyɛ etu wɔn yɛ nkɔda a wɔn ɛpɛ sɛ wɔn adi wɔn ho so wɔn yɛ ni wɔn pɛ bɛ saa ɛnu ti no bɛrima no a yɛ a wɔn hyɛ ne dɛm no wosi wɔ bɛɛ bi na di wɔn ɛkɔ yi ɔbaa na di wɔn ɛkɔ yi. Ọba na yɛ ɔdɔ nkɔ ɛni sɔfo maame ɔba na ɛdi wɔn kɔ maa mɛɛma na sɛsɛ ɔba yɛ ɔtɔ wɔn ntɛm wɔ sɔfo maame ɛna ɛdi saa akɔla no ɛkɔ yi ɛnti saa ɔbaa no no na kyerɛ sɛ wɔn ni wɔn dada na sɛsɛ dɔtɔ ɔba ahyɛ di wɔn kɔ yɛ maame so a ɛnti ni ɛyɛ ni ɛmi ka ne sɛ nkɔla nkasa no wɔn ɛnya entity die yɛ ɔmo die sie ana so mo so be ɔmo yɛ wɔn nkasa no wɔn yɔ enti no wɔn pɛ wɔn fa ho die ɛna ɛsɛ wɔn mpɛ nhyɛ so ɛna ɛsɛ wɔn pɛ sɛ wɔn yɛ bibi kyɛ sɛ kyimdeɛ wɔn nyinaa so no wɔn yɛ nima bi a ɛsɛ nneɛ mpɛnimu ebetumi ayɛ minim sɛ wɔn ntam wɔn nom no sɛ bia gas bi wɔn yɛ wɔn so ban yɛ ɛna wɔn de wɔn akɔbɔ wɔn mu ɛna sɛ nea ɔne wɔn ɛnam no ɛna wɔretua ne saa nkɔla no nso a mintumi hu saa ɔbaa korɔ no ɛne bɛrɛ akɔla yɛ amoka na ɛsi akyi wɔn nyinaa so tí wɔn ka ebi sɛ ɛsɛ nka nkɔla no 40 years ni wɔn so ba mpɔni a ɛsɛ kɔn kɔ police station koraa ɛwɔ baabi a yɛ wɔn wɔ no nso wɔn nyɛ wɔn adwi wɔn asi nkete sɛ sabra bɔni no ana wɔn ɛbɛbɔ nso ɔfuma mi ni deɛ bɛyɛ ni sɛ yɛbɔ yɛ wɔn mɔden biara na yɛnyɛ wɔn wɔ phone so yɛn no wɔn kasa ne baabi yɛ wɔn wɔ no na kyerɛ sɛ wɔn mo polisifoɔ na wɔn akɔfa wɔn mo sɛ de bɛyɛ o ne nso ehu ne bɛyɛ ɛda ase. because sese no yɛ hunu abigye mu anya o yɛ Clement no deɛ wɔn sɛ ɔwɔ wɔn hɔ okay yɛn hwɛ. hello. hello. Clement say. Oh, me ba cho nyame adom na nso e. Ne ho yɛ paa yɛ udi die wa ma wie ma yɛ di. Wo papa nso de Clement nti. Yɛ na ko wai. Me pa cho Clement. Mami fo bi di asem bi aba sɛ wo mo ma mienu. Yɛ se bi. Ani Beatrice o ma yɛ. Wada wo ma no kura bi o. Oh me enkala na kura mpo de me enkura ni me ɛna minim wo mo din ne kura no
my first time I met Chinese or boom with this here. Na Mikika Anna Konongu in Shiaim. Mihum Kola, she said the Omo can be. Na Omudi boys to be a cheap. And everyone said, Mihuamu 3 days a cheap. Simete, baby, Meka say, na me call fitting shop baby, yana. Na ma bibi store TV esi so na oya mo TV le do yerepa ana me tiwa na me hwe bia ana omode eti eda hono mo ana to missing person ana me hu se nkola me yenu te se nkola na me hu wo mo na bebuo ana me se nkola idie nye wo mo na me hu wo mo wo nhyiaye mu enani 3 days. Enti ma me peke number no ena me frɛ ti me frɛ na one woman bi peke ena ma me ne say me busa ma me ne be chia no na me so o me ba cho mo na mobile no ena wo se me pa cho ai na bibia ena me si o ena ne nansa me hu kola bi sa ewo nhyiayem a omudi boys bi achi private car bi na private car no nim car ne say boys bi say omo scammers ni bi ewo honom na sisi ame no kasa no me wa sankare a me hwe me ka ho sometimes na ade esa kakra ana ma me ne say sa na tie de a memmoa no nanka ye hu sa nkrofo no enti asema me kan ne say me ka na say enti gise me yonko ba ko no nso yusu ka wono watuni de oba na mabona mane ti asema ma me ne kan ye ma me di asem na chi no ofanya no wo su ane wo se ne nufuwa wanya cancer na obi ba na se de akora ne papa o se musi tete na no ti ma me ne kasa nyina wo su ti na me ra ho na me gina phone su di eti na me gina phone su di ana me se okay ma me mate tina ma me ne frame so osere me a me momode asa me moa no ana me semate ti wana me ya ma dwene se ka madam fo ne ba ye beko boys no baby o mo tie no ye kono mo wana nke abo police ko amane na nke akwache wo mo ne nkola ne nyina ti me adwena me fae no ti boy ne ba na boy ne ka kire se so obe free asankare akọ sorry kono ngo no gise wono ya muto petrol gu ne ka mu na ana ma me ne se wo mo nko onde wontu ka na mfa ye nko me ye nko chake ho no mo ma no ana boy ne se ahomache ebu benya na no wonyem ofare drop ne ne ko ebesim ne abusuafo na ntua sika no enti won de ontimi mfa ka ne nko wa bla wonim nipa korokora ba ofare drop no enti giso mo mani fuwe from asankale to gaso ayi kononwo de giso mo mani fuwe ena ne sister ba ko frɛ miminim no omo de me number ne ma no ena was blampa so busa driver ni se ma ne se ena was the catch so man 150 omo to fuwe 150 ana mo so mo send dem ma me se de mo send dem ma me omo send ma driver no direct ana driver ne so no isu Vodafone oni MTN mobile money ana me se me so ne de me de ka wo so mo send de kora na eba be check ti obi twema driver ni gina no driver ni ana driver ni gina no say mesra wunu a wo su momo no say ana wo su ne na mo obi send this can go number na so na me fanya de ena bla ni je no mo de bla ni sika na je 1.5 no to fu eno me manim enye ukra ni sika na ma wo phone so dabi ena mo je ye no mo de wo to ye no ye tu akonyina me frɛ ma me no ye free kono ya sankale ebeduru ho ti ye koduru baby ya kwa na ye kodu ye bisa de kodu boys ni fie ho no ena wo mo boy amane se boys no anwumle ya boys isuka omo ye be 4 boys no mo ti fie ho no na eti me no ka se na ma mi so omo so mo teke mo free kuma se ba eti ye no na se baby ya ko ni ye beduru eja wo mo ti ye duru ye na me san frɛ ma me no bo na mane se ma se muni mabu akwa na we ya mo fa akwa na picture ento phone so ana mo fa ni picture musa na mo fa ko busa ho eye den ho de ya bi se ho baby kese e tu di bisa na boys ne de o ma ba ho a
Mube woman, number police war, Archie woman, and a mamma dama says, Send me something from the Metibia, the Monamane. It's me, dear, a too much I do not be a me. Oh, yeah, me pacho so, mammy, Sicano, blight phone so number 2. Pacho, I'm sending my no. What's this? I know yelling. Me pacho, I'm sending my no. Aquania, now, me boy, when I will bone you. Me pacho, Mama, the entire man, Bassa, and he said, me fair boy, no. So record here. Mama, I am what and what, Mama, Mama, Pacho, who be something to what our Mama Minchim. Boy, no, me flare, no, me didn't come over 3 days, you didn't come. Eti mituana mi emashimi. Mituana mi emashimi na msafre Mrs. Takrani di ka friend mother. Etu ofre mo si ako. Boy no wajiska no. So na say. Echiremu ya boy di ba pacho musuti. Echiremu no de ba no boa. Se de ochira se ni. Se wo ochiremu se. Se de ochiremu se ochire si. Oh. No kro. Me de baby anya no kra ma me ne se. Nim nipa o musa di strength so. But o muka tem so musa dem aboy. But enchiremu na wo ochiremu die. Na me anim no kwase ni. Eno anu. Na ni eduabo ne be ye de. Enna me chiremu se na eduane be me se. Enye boy ni mom no mabo ni die o. Me se sa boy ne be ka no kra me se. Nipa kra akra na be di no hono na boy na jiska se wonim because who boy no waka che se akra ne wo blemine so wonim hono so because e be di kan sia me nipa na ye nyina akohwehwe nkra no enso se nipa na na di sa adwuma no. Hello mama, woni no hono ma no so me bacho me what am I mentioning myself me ya adwuma kaka na afra me no unim bibi abaye ya wona me ka say bis one Sunday misika bia o menji ni sika bia ne sister na was Sunday me ni sika ne cross Sunday sika ne ma wo mo no kwa na ne sister ne kura pa me che so wo sere me e ma me mfini nua we na ni nua we de saa na ote opa me che wo nwa na abaye ya o ka say na num kasa nye bako na num kasa enye bako Claire, yada say ya no adwen why? Wo de atu wa chaduma na akwaye. Tete no na maame ne ho mabrontie o. Me ko te se aya maame ne ntia. Me enipa. Me ba che nyam nem di. Enipa wa na ka say. Ma. Eya me baba ko nyamia. Hello, ma. Me ka Bible kuta ya say me di wate. Na o kasa wa ha no no no. Enyam nam didi wate me ka Bible kuta me. Wala ba ko offendis. Na ne wo ko. Ne ayi ene ye frɛ na akwa no edit. Enyam mia. Edit no me last number 41. Me wo no afrɛ me aka che me wo no afrɛ me. And was a bla me wo no afrɛ me bla me pacho minua wo he. And am sma me ade. Was yan edi awuntina ya mo sikase ko hwehwe obi maye na ye frɛ wo a wo mfa anam se madam mesrɛ wo menyi usika o menyi mame na mame unim asamba ko ha me hwɛ hello aha mami mami bi wo ho be ka asemi na me pese me ka kire mo wo ho mami bi minim ni dini but last time what frame me 82 mami ya ono frame me sere me se me moa no enya mami na frame me o sa mami frame 82 ka kire me se wo gina kan lo mu bo mi dua na wo mu okọ hwe mu no yese nkwala na o meme ho si kwatidie kwa esi jansi akwaso ebu ye jansi 14 years mo 16 years na ma woka se me nam didi enya me I think you wa se waka yes it tintidi adia na sa mu su twan se enya me ya no obi enkola ya yesre ebrema afọ ma wa ba kwa prenima ba kwa mutu abide I read am fan to so entwa ko computer so je when anyway ma ta champo o hina pia na ewe hye no
Doreen or Hinapia, Ghana Police Service, no way she don't queen, Mate Champo, a squat municipal assembly. And now would you, I would I say on a mission and so the man. Augustine Yankee, but I say, lend us some marketing. And I wish you were now would do our day. When I mean Shrap will tobo super. And I will say, baby. Abdullah Maria Rabbi, also Rabbi, so do the Babano, also a fast Jibiba. Mammy, or Rabbi sing a Mishnah, and I would do our day. Young Queen. When so free, Nazarene Abdulaziz, Oko Ridge School, Class 4B, and the godmother, Akose Sumwa, a Japan, Mrs. Sompa. I ne mama hajia ene ne papa na see you daybreak edu say na wudi wa wudai onyankropon Allah wonhira na free adom ni yedim ekọ yedim abusuafo yen ko computer so adwadi mra na brampa mrem na yen ko yen sanwura sem na yen man kran ketwa mienu we enye yen sam sa a wonu ye betumi abo ma me ahodi biaka 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu yenti abaso bo o magye no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gise 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540311311 0540311311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert middle na wote ho awaya stiff sano ono kwano no jama wa bre akos senior mensane me na mu twetweme no emo ye titiriti mentumi pon sorry na enwanwa enwa me freedom buy na me ka kire wo se mato 3p garlic mixture ba enti numbi ansa na wakoda me hu ya ne se wada se wano 3p garlic mixture ane 3p garlic mixture ema moja edu mwafusane no echeyi natural garlic papa bi ene ye dia ye aha na no na madam fukofi po ka kire me say he work natural health for bi bidro bi omodi aba ye friend 3p garlic mixture na manfo tu omo tu oguso no enya senketoa 3p garlic mixture wo kotodwe ne waposo na asori a wo complain no se wonum 3p a ebejane se hum edro yi enya mapemfo ema wo ma nofo ananse nkwada wo nyanya mfie dumienu FDA agi edwedie nkratso yi atu 3p garlic mixture ubenya bi wo memu pharmaceutical shops and herbal shops Fred Piwak e 024-89-288-24 and 020-100-0021. Destiny. This year market. You go from Jinyameno, Yanani different type of Jinyame, Betobi, Abwani Yafo, Yatete so. Yes, our uncles come and be what Abyss Plaza. Femi Che Papa be a dummy home. Share Bechebi Femi Bango Papa be a dummy share Yatete Yamanis to be Bia or Abyss shop. Bibia wo abishop betobi cotton betobi kwache eya fofo la fo yatesu bla adesia market Abyss Plaza. Bye bye. So what about what your papa na you want to say bema we. This is my secret. Give us P capsules. Bema wa won din comfort na want to me bedroom adin won pem. Give us P capsules. Obedu asa mama. Ono enemy lawyer. Anti lawyer no na show bottom. I
you from? They na pon permission ba be chia mo a ese ni die. Musa no. No. You know if you waka wo, if any give us cold capsules. Say yes is yare na wo so. Ko di ju ni pedwam wani na wo posa amamman enti ma wunja wo nan yi. Unum give us cold capsules. Obey free. Lawyer, give us cold capsules. And I give us P capsules. Hey, and they give us free. Capsules. Remember what if you do what you do kronkwan efa. Give us core capsules. A painful about one more menu for an kwada when if you do me nunca. Braka say aduabon waso a ne dwumadi wo nipadua biara pomden ene na brabo mu ne hieye pa enye braka se nko nuaba ne haban bi ti se korunsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekọ anim yi ankasa braka se ne se nuaba bi nom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye de aye prekese powder siesi nipadua na aba akwa ahodo no ho ban afri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkunate de ma baako freduane anopa ne enwumre anafa enkunate de ma baako woni suhie yeti anopa ne anwumre wobra wodidi awie ubenya prekese powder to King's Walk Herbal ni Heroes Herbal Accra Okechi Drug Lane Dani Herbal Kumasi Mensa Takrade Mose Pharmacy ni Green Light Pharmacy Sumiane Kashenkari Supermarket Asantoa Herbal ni Bibidro Depot Techiman Sewa Herbal Mampong etufo mfre 0550 19 15-14 prekese powder aduane san ye dro FD ahwehwe sankratu mu agi atum Adi oish Honey, I never surprise you. Edusa herbal mixture any Edusa herbal capsules. Who said down complain with sisini kokua epe anjuwakade only draka sepane ne you di brew yema mani mema eyokuku ni sisi ya redroke sepa Edusa herbal mixture any Edusa herbal capsules. Edusa herbal mixture any Edusa herbal capsules emma mema jina brand na eyeme na Edusa ya wasese ne brabo bi e sudi maybe come on mama adwamo what does ye aye chuma. It's a living testimony come kwajudi what ya dance obie timinumbi I just attend for kona wo man kwada for any de onya fie dumi FDA age adwade nkratoi atom. Hello, me dey grow fine. Wonu mu atu, wuntumi nidi, wunnim ni entira. Ebasa na ekire se, yare ewura wuni pedua ni mu. A ni pedua no pese wo kutia yare no na enam se. Ahwani nu a ewo ni pedua ni mu sa. Na enua na ni pedua no ede eko atia yade no nti. Ema wonu mutu, enu nti na wo behia grow fine herbal tonic. A ye di koko aje, emani pedua no nuani nuro ma wotumi didi grow fine herbal sonic wo benya bia ton wo pharmacy ne bia ye ton abibiduro se wo pene dodo mu atua fresa ahomatrofo yi 0244 596 532 openfo de oma kwada no fo ne nkwada wonya mfie dumienu numu bi FDA age adwadie nkratowo yi atum. I remember the days I just couldn't go to the gym because it was that time of the month. Yas extra long sanitary pad took the worry away. Easy. The new Yas extra long sanitary pad is the joy of every woman. It is extra absorbent and fits perfect. Don't allow anything to hold you back when it's that time. Wow. Feel confident. Stay fresh. Hi. Is this supposed to be that time of the month? Yes. Yes. Yes, extra long sanitary pad for extra comfort. That's a foul. Company I am team. Anyway, feel Mr. Pins.
This may not be you. Test be or any capsules. So the mawa, say kuku, I am team, wifey menstrual pains in a tenant. Namison and say wifey yare, or choir sabia, and we must say when you're malaria. Me call ya no mammy malame, me buy an and ben malame say wifey. And you don't know what to see, say, me cry when yamekwa, or mammy tonic be. Bra, Mrs. said, me fear to move. Hey, honey, into a baba na can wasn't son. Oh, baby. Oh, my baby. And you are. Senenso, open for about time. Or my abofra no for. And I abofra only in fear do me 8 me for surgery. Obanya Biato, our pharmacy shop, herbal shops, and over-the-counter medicine at 0599 415191 0544 174461 and 0208 161800. After you. Eba life care, Jaya body therapy, body massage, and also aesthetics. Oba, whoop a wider hip, big butts, body brightening, and also whoop a appearance, a look attractive and Jaya laser treatment for all kind of skin conditions. Say stretch marks, birthmark, dust spots, and I do when I'm about to any for any more life care. You are new year at the mouth. Life care, yeah, body management, and also weight loss. Maybe I'm not overweight. Who can say slimming down, come. Now skin or answer or body no. It's me a you for any our life care. Life care, your massive railway police station. You need just for construction and I air direct opposite. Message over for life care. Our 0540 588731 and answer 0203 18 9090. Life care, your life expectancy is assured. Mama's Choice, your favorite. I was say what the brought to our local market. Mama's Choice macro. But the bone crime they be now just the divvy no one propose amania. Near Bekesha. For my dear mammy. Hey, yamma. Oh my God, I love this. Mama's Choice macro. I'm not quite why you show my son's wire there. So make a true. Now they're quiet. Mama's Choice, your favorite. Baby Sarah. Mama's Choice. Ya pebiani ya mapa wadi ye duampa. Enuni Mama's Choice na papa. Ubedi sa. Mama's Choice, your favorite. Aji ejodi nkratwe atumu. Mama's Choice full mix. It's made with all natural ingredients and you're fearful for pepe. People love it. Charlie, where do you fast to? See nabe. Me wo fufu bie men wa ubi hye kontomo a osuti. Fufu na de say. Mama's Choice. Ubedi sa. Mix. Ubedi sa. Aji ejodi nkratwe atumu. Ewe o my de share da mo ase. Se munya ye ho bre na mo tren ye. Ma ye kodi dwa e de ba na brampa. Asemi o so musi. My lady, ababa no 14 years no. Ye be say so mo mfa no TV ni so my lady. Ye ni kan ko ne papa ho ansa. My lady, emema bi sebi omutimi ma awade eye de esene omuma. My lady, omutimi ma awade eye de esene omuma. Wa ware ama yire wu. E wo baba ya kamati sei. Awade a wakọ ware fufuro nti. Wo se untimi ni akwala ne ntena na yire ne so akrabo ne untimi ne ntena na my lady 192 obi ba ma no my lady 192 obi ba ma no
enti awofo ni bi wo no ma yadwunu wan kyese enti saa papa sebi man lady ne ba ayira sese ya hwehwe na onim sa akwani akora bone enti wo so wonyia ne biom man lady saa papa wo se mrani ne di wo se mrani di akora no 14 years onuru se onu akwa activities abonte so okobo ne bra wo se kwan bia so wo ye o so wanye o ono so hwe akoda no ona wo so tete no enti se nkwaba bedi oyiri nuanom ho a anka bone be ne wom ka bebuo na mu nyina ma tete no akra na sei wabedi ho sese yeso wa yira ho se mo amo hwe kwan ba fa so a mo kwa kwa hwe na ba eti o ma hwe na ma na se o gina firi omo o o gina firi omo sese wo san wo ye me bo so o gina firi omo enso sebi man lady nkanya ne kwan no nyansa bia ni sase mu akra 14 years e wugya no se ono kwa mo ne bra se na man lady ma me mra busuanfo yi so kakra o ma ye do metim be so no sebi akola no obaye no bibi esho ma mu hunu sa akoda no o suban bi a enye entimi nkoba se wo de ne masie mu saa ana aba beduru ba bi aduroi o mu se mo hwe wo mu mo ye de o mu pe bia bet o mu beda suban bi adi na me de se wo utimi kan se bosumi mu ni no o mu ye ne ma bi ma mo abu wo mu ti wo mu nyina ende ne kwa so a eti se next time mo ni akra bi tina na se obi ne ba mo hwe ni suban ansa na mbagina magino maladi ma me nkonkra no so malady nya mia nimni enkran we sei se mimi wo fasefo ne nkro ya malady em se fio nkomatu ye omu mafie kra biem 40 16 years o ko di bemati na nekra no e ni 16 years no sister me pacho na edi enti no no training no edi enti a yenta ma me kasa ayi no 14 mo na mic no so o ma mi bi wuye no o be ma 14 years no she be ma dem eni mo sister no waye waye nsamfu ankasa ti me kura na me frɛ ye se wo ma me woni o frɛ ye wo si wo ni ni wo ma e ma ni mi o ya sende wo frɛ ma be ma na ma de ma bra e na me bi ne singa me no kwasem na se wo ya de wo bia wo ti ko sro bi ko school ra de ma ko chi mi chi wo ni be ma ni nyina no mi hu sa kwa afro ka se me kokko de akotwempra obeye dia e wo de mi akwala mfie du nan no wo hye be ma de mo mene kote ma ne ma me pra wu mu fra wa ma me pa cha se boye ye ntimi nsu agire mo de court supreme court ai second court ati my lady me pa cha my lady said o mu si kakra na se no onya 14 years old no nya 14 years na 13 years say ma me no we be ma ne so ya nya ne hwe ma nya ne hwe besi ne na be ma no be bia wo no fi ni wo enye kwase e be bia o ma mi wu ye na me ko me kro na ye ko di nkomo no ene bu sa se na ba ko aka we ene wo so mu fra na ba ye bi na ko mi ni wo kra mi ko oda ansa ni e fra fun so eti boy ne kwa no be sa fra ni me ba ene mse na ka se ena boy no man timi anchi mi ni boy no mama eti mi ka tira boy ni sa aplana what enam ne so mo de aplana be so ama na ama de beti di nua na wo de abaya to ko ye enimle na no ma plano ebedruye eti mi nim boy no ne ma mi wi no oda be ma de me pa cho no kore no oda be ma ho me ko ayie ho no ne ma mi ni wuye no ko school ne ma mi wuye no onko school sister ho me why no onko school ya bre ma mi ti ana o de fe papa no oje yadu ni eti why you want die be kan se akoda no san kora yemienu enne se die scammers no mani asi abre no se sikaduro ni sa eniema basa o mudi nipa ye no me eya na me ya mama wo bi ma lady ya na ya akra 14 years wona wo suru 16 years edie na bona hen edie na wo ho ma lady ahunidie ban ana akoda wei what you may see no one could do. Yeah, what free fear corner watching. Oh, my lady, why be crow man and you know my yagumpo? Sapa pepe, it's your best, and my mass uncle de ababe dimo, your best remo, and crano, the sieno, Yanyamo betemo, and you want who's uncle like me and no, your mother TV subiano. My lady, Omunya case no one to woman manina. If a man no so afan kra wo munya nuru eye age ya so ye no moda my lady
14 16 years there I was say nipa nkora na kodi omo say ye oba na kodi omo o say ye memo malady ye ma police ni kan chi o mansa na de ohwehwemu bi bia no police fo nye every say nkola we sabi malady ye nim de o ma be ye e de abo o man Ghana o mu so o masoro e bobra bobone ba malady e bi e bedru ba bi kwa na nkromo ba be ya asofo o mu be ya asofo aba be preaching nkrofo mo mansa tira enti nkran hu ya mo man Ghana enti ye hwe kwampa yebe hunu nkran no ma be bobra e de abo o man Ghana malady nkran ye 14 and 16 year malady media wo papa no ye me nwanwa ne say wo se wuntumi ne ntina ba ba say what the pressure asi wo mu so se wo je nkran na firo mo wo akola we ama mo ne na mo dem ma de e ma de ente kra mo fa no ko se papa ne fie mo twitwa no en to betu na gua won tunu mu enti malady ye be sere abusuafo ne adofo e hwe Sompa TV e kwa chiri papa ye bia wo ma ne tunu ba bia nkran ne wo bia ye so mu kopie mo kono abepiem bremanie eye kedeso mu fa ho nyina eye valentine wo mu di papa malady wo mu di papa abepiem kotie no mu mene se malady wo ma bepiem abu akwa ene breman se de wo mu okumase mu awani betwa nkoda yi so ba bia mu ma police nti wo mu se police no wo che fufuo so wo che black mu ma nti wo mu malady saretie ni nti wo mu se de be ya enkodai abrabo ebetimi asi amo mo malady wasum no afi woni yesi paaje asi wasum no ani braba 2025 ye mo biafo bi anye boni dabi malady ye mo biasisi obia na nkra 14 years 16 year malady dienti na oze ma brama bi fa nkra okogu dem ekogu dem esi won so anopa wi anwumre ana to malady afi ye mo biakwai malady medase pi medase Mepacho sikadwuma ekuo omo se omo padwuma efo omo padwuma efo mobile bank etie nyina ye mfe ani nkyere wala ba o se bagigi susu pa na ubenya sika 009581003 Liberty Conference ye kwa bompa ye akodi mpaye e wo jubli pa ye nsira doso o man ye wadubu achi o se my work my life ye mfe ani nkyere mu ye ma me dan na Hamilton omo ba be boy nyom oh obo nyom ache ye mfe ani nkyere ko oh e ya no pa no sia pepe ni ya duru ho Liberty Conference oh glory hallelujah me pacho Exodus one man diabetes ni hypertension draw tatashe ye nyina enkonko gibi Exodus moringa capsule enkonko gibi Exodus dandelion capsule ebetu ni nyina ase toni mienu na num bottle bi abayi mienu na wonum abom santako ne ade ni nyina ebedwane 0544 447033 we ye bibini toma plus yenkonko gibi ayamukuro eye wo satamfo obu ano ebetu na no ebetu na firi ho na wo yam dwaaw ni nyina be firi ho baby eto na draw etu aduro bia 0543 0541 337810 Joy Cam Roofing Company ye kwa kobo ye dan so enframa fa awie bo kono mo mehwe mawo free estimate obeni nyina kama ni nyina da kono mehwe mawo o maboso kama ya soko ba ampa me ya police station dia nhwe tachiman ahenso brigade for 0540 125816 of cyst. Eya dupa. Doctor say when your hormonal. Obebia here be. When your ovarian. Kwana kwa jibi. Obra yonye. Unumni. Na bibia titiasi. Kwana kwa jibi. Eya midpoint pharmacy. Ene diaba. Eya ne di midma tablets. Eya malaria draw. Suspension. Etu ase. Ipacho peosis or techimaya. Kwa brefa chemicals. Anyway you would hear me share. Kwana kwa jibi. 0596 607-858. Sasem Heba. Yankonkwa jibi. Ebetu. Oyade nyina. BP. Ebetu afiri ho. Ebetu. Ni nyina da. Wakoma bo kinkim. Ebe nyina be free ho. Freshman capsule. Ema bema ye bema mua. Fresh lady capsule. Ema oba ho wese. Fresh cold capsules. Ebetu ko kwase. Kana eba mixture. Etu malaria ne typhoid ni nyina. 0243559319. Where you St. Andrews SHS calling. Ye nyina mfe ye manko suku ho. Eye suku kama. Omu ye course bia. Yo mankasim. Hon ye wo. Ye mfe ni nkyerem. Shama.
Yɛmfie manko 1 to 3 na yɛnye wɔn 0244696911 edusa o edusa ɔse madansie nie ebetu ni nyina firi hɔ oho bɛtɔw kɔna kwagye bi edusa malahe ebetu malaria ni nyina na ɔde atwitwi 0500 110 115 abishop apemprade afie ne hɔ yɛnyina mfie ni nkyerɛ hɔ ukra 4 CDs sɛ yɛ gold silver ni nyina da ɔba akotu biton sɛ ukra sika kakra dia 0598 585219 Sister Nature Spices didi peche kona kwa jibi ni nyina no kwa jibi anu nsu ade yemfanya nkwan yemfanya abomu ni nyina eye kama no artificial colors kona kwa jibi ye papa jema bedu store mu wa ena dia ba 0243 535 025 Charistic Company Limited ye the Zahara mixture yenkonkwa jibi and Zahara G ye nyina oba ohun bewo amwose awese a kona kwa jibi ni nyina betu afiri ho watin katiko ni nyina beba o se fa Zahara G any capsules no bom emprensa dako anopani enumre mepa o chewo hindi eba mixture na ebema o malaria ni nyina atu adwane 0246 348 334 Faith Homeopathic Clinic enronketwa Prophetess Elizabeth enyina mfia ni nkyire ho oposa wani obehwew obetu ase ni nyina ebedwane yamfia ni nkyire ho na omehwew ya wahene makoko ben eti mu ho a nkrantie kusotuom Fred Doctor 0244583859 go fine ube grow fine umoja aswati eye grow fine eye grow fine eye grow fine ni nyina ye grow fine wa wona pese opia bon eye grow fine oridi enani e basa ni nyina ye grow fine eye grow fine ani ye dia ye esham emfa pa no nkodi na ne nyum so nya ya de ene dia ba hia ye ka no ba bia nso no what to be 0244 596 532 Gentleman Dental Clinic. Ye kwa kohwe yesen. Ubetu. Ube polish. Ubesi. Ye mfie ni nchire. No mehwe ma. Ni nyina. Halitosis. Obetu asi afiri ho. Ya okumata report. Total filling station chi 0559139582. Katima Herbal Center. Doctor wo ya de se. Enemu ya de. Obetu asi afiri ho. Ni nyina. Ya wabu akwasemase a. Ye mfie ni nchire ho. Doctor 0246 914 Kengen alkaline drink. Eyensu krojen. Ye nyina kokwa jibi. Potassium. Etu ayem ti. So wonu na obo hyehyew. Ni nyina be free ho. Ya obrema UGC. Tafoni Road about route nkwanta. Swami Sompa Nkomo na se kwa. So for mame oho. Obenya bia tu akọ. 0241 449 191. Meko Canada. Express Group. New Zealand. Yamfia ni nkyire ho. No mo nkwaje maye. Ni nyina. So edi ama. For 0249 000 448. Iti abusuafo. Di ayen. Mo fan kran for tonto so. Prima fon kwala. Esi kwati die no. Samu mo na mo na dress be ne hyem. Edie nko a. Edie. Bia wani atwa nkra yi so. E prima fon kra mi. Mo fre. Number ben papa. Number ben na yenfre. Chiroma ye ni fanto so. Ne bi obi ani chom so. Chiro number ne ma ye. Kwani mo na ma abijin chiro no ma nimre. Adu chumo ayenko ba cho. So Mike Sompa. Yes so. Okay. Na minsa ahwefo ene etiefo nyina educhiwa heba industries ena yenso yabo awram ede wakomden ebrewo yade ya ama wankoye kwa wanko bie ni nyina yade nti ena wanko bie nanso enyewa educhiwa heba yabo awram de yenupa ho nsem ena ebrewo wie bebie hawo ene de etutu woni peduanum ni nyina no entomra ma no nsisi medupe no na nyankopon nam ye nkasae so ni yenupa so ama won so ho ato bebia wo bia educhiwa bitters ene educhiwa capsules educhiwa malamis educhiwa tonic ena afi man couple capsules edro no eye nan edro no dwumadie no ebia wo dwumadie edi ewo nipaduam
on Casemani soon a brimming to me coto to ebites debi. Nemum a reis obit ye na or say oposanani. Obi honoman and one casana airben so bibia entoso. Nanso waposa san a yenny in oposan in a yenny da. The patro coco and a do nyasano. But more day na cope educhua capsules and as any bitters. Made of 4 Shamina would say me ye and coto bitters. Na ento capsules in the mum at the same time because Nimi no nyina eye adwuma baako obi wo no ma ompensuo no obi nso mpe capsules no enti na ye maame ye ba ne akyem sanse obi afra ye pen akasa mekoto nsuo no to capsules no e ma ekofa ansem bebre ba enti misew say ye capsules no na wo pa age capsules no say ye nsuo no so ana wage nsuo no na etu yade kro no a opese ekọ e ma woto e ya yam timu a ye no madu twun abites anasa ne capsules a eboa ye pa e ma ye nipadua no emutimi eda ho e ma ahoto eba enipa biye didi enum nsuo enti ewo se nipadua no se de nyankopon ye no anopa wotimi gya wonan enumre na wasa gya wonan wadware wada kama bibia bekoye ediamo eno ne basa de chia ahoɔden no wo ho unya bibia wotimi di na meka se ni nansa so ne ewusi wontimi enya wonan a ne de se eniema nkoye ewo nipadua no edu twon bites anasa ne capsules no na ebetimi aboa ama yamutim no constipation wo yamatimi ada ho obi wo no ma okogya ne nan so a ade se what shim na de na behye ne to eno so timi kofa yade afoforo kra na san de abro obi nso gya ne nan ya wo kyem wia na fe moje di akire na eba edu twon bites ne capsules tete aduro emfie duanan ene akire ni na ye maame edu twon ade aduro ba ete se abeye mwa ede ama ye mu binom ye maame binom ye papa no binom te se ne emaba ya yesi so ya yesi yanum abibiduro na nso so ye ni eduane ahodo a abaso di kontomre edi kwansusa edi tomatoes ni ade enso wase menuma bibiduro wo sai nipa no de minim dia ope entie ne ye de age atom se ye benuma bibiduro sanse ye diem ye nananom no no mode tete yen kope edutun abites ne capsules oba kra de entwen kasa me yematimansa eboa ema pa ye fiti krom eboa ema oba wawudiem etimi da ho oba nani abre se opese owo afi no waware na wawutimu se me bi atwam na niema nkoye emfama ubu nsa na ma na pains awo nam ne nya asem koto a ye no madu tun abites anase ne capsules na me dafo ebeboa wo ye pa amane ma akoye ubu nsa na se ma miso no madu tun abites anase ne capsules na entimi emra yie esanse ubu nsa na ma eno so eye nsem bebre obi se media na e banketenkete eklote obi kura se media na enka wom na nsa na mebu nsa entibo so me no obetimi ebu ne nsa na wo twe mako ennan misrew enye sa na nyankopon eye na wotwi na eba e wose na nsa na eba e wose wanga sa wotimi nsa me flow yie obi won wose mebu nsa na nsa enye no wo pedro me pa chawo enfum so obi eni hu se obebu nsa na nsa ne nyina ne ba no na ehia obi de beba na wotwe enso so wo de na nsa na ba ye no me so na emfaso e wo so enti edutwa bites anasa ne capsules no eboa pa menstrual problems ne nyina no eyi free ho afe bema na oba wo hweme na osimi sisia meya sa wate pense sisie na no ane ye de namo no ane ye de kwaye ba ye ne yeso ane ma wo ya pampam ye ne ye twika ye ne enu aduane to nyina wo sisie o ya emma so se ne wo betimi aye adwuma enti sisie die me pacho ehwo kwachewa asamba ho pe no watumika na wa padure betimi aso ano ntem wo sisie wo ya amenne akoto anaso we nwa ye de amawa kope edutwa bitesan se sisie ya de bebrebe no efa eye koko na edi enya enti sa wo hweme na wo di nsuo go ho kra se wo kodware na se nsuo to na wo fam wo kodu fi asam ato obi dware wi wotimi di afi dwi no sa na edan no wode no ho atwi na otwi sa me se wani die me yankopa edutwa bites anasa ne capsules but mode na je maame enam bai na efre no dia wonti ase bia na nsem bia opeso bi say maame edutwa o so bebo number no egu TV ne so de na so wo a wotie wo radio nti no number no 0599 415 191 0599 415 191 and that says 0544 174461 0544 174461
461 oba mode na number mu mienu ebia obefre bia no ye maame ebeje so ebia na wode no enye koko nsem na wode ne malaria typhoid jaundice enumutuo chese wode wanumu atoa to the sense nsuo kura no was bisi the whole day menum nsuo no waka ne saa no wokọ me pato the whole day wonum nsuo no bisa ho se nipadua no ohaw ben na wode ema no na nkampese wankasa de wode bema wankasa wo ho enti me se wanum atoa wontimi ni di wonante kakra bia no wabre aya no wani subire wo honam yo se mremremre edura no pa de se yetietia wansa no watimi akwa adwuma da bia ye ntwetwe enkwala no basa ne yesere maame ha ye nenso enye wa wonkoto na wonim dia wokom ewo nipadua nom enu ntina ye maame ede adutwe amala mesa abase say malaria wakọ hospital wakọ lab na doctor akatro sa wo de no typhoid de ekoso wo nipadua nom wonfe no mfi a eri obo no a eri woni nyina typhoid wa kwade adutwe amala mesna nom na ebetimi aboa general weakness ni nyina no ebefiri honom ama wo ho ato ebre no nti ya ne adutwe tonic nso enka ho sansa malaria kokko yade ni nyina no nyame ye nyansa fo ene wadom ye maame ya de amudo adura woto nyina no ahwi moja enti wose wokoto adutu bi test na ne capsules anasa adutu amala mesa bo mode na je adutu atonic nso eka ho na ensiesie nipadua no oba ema wo nipadua ye kama ema obu nsa ebeye be ma wokọ na wo banyina no ho ode gina brane sanse umoja no edi afurusan ye esa biebie ntinim eye bibiduro krogen adutu bi test eno so wo edwa so ba bia yeto aduro bia it is wokọ na wo so to adutu anu pa nyina bia wo sima mi mojaduro ne bi nka ho se be ya meda metimi adade chia metimi akwa adwuma ye de aduane simanim a metimi atibia die ye nua no mema na ye kunu no ye papa no ma me anya mo kire o se be ma de wokọ na wo ba na wo besia de hia ne se dura na dwonso so a wa ye ne esese wo ye na enso so ne nyina mu no enema entimi enkoye emfa ma wo sa kwan ne so da bia ne ye jojo din a wo do ne ye de fro je se wokọ abonten kura ne wani kwasa wo mrafia man couple capsules edre ye men kwa na enom eye men vitality enti me pacho wo ye bema na wo hweme ana wo tie me na chese wo memma yesam enkoso e wo mpaso a ene die ni ahobrasiem man couple capsules e free man couple ya so ye edutwa ene de edrei aba edwaso enti se wo no edutwa bites na wo nom ne capsules no wo betimi anom edutwa man couple capsules nso bi aka ho na wo de tonic na pia no yanom malaria dro sanse malaria de etenkwanchen ye froka ya dwuma mu a ye wo ba bia wo bia no tontom eni edi asie e wo honom ti woto adutwa malames na woto adutwa tonica enkonya ho bomode na wura pharmacy shop chemical shop herbal shop wona to aduro wo trog so wona to aduro wo traffic mu nyina no eto adutwa no pa nyina bi ba bia obowura wonya bi naemmom sa wonti bibia ase na wasem bi ebisa na nka opesa meka bibi pa na enso anti enfri ma no bomode na frɛ ma me adutwa o ho no pa 24/7 obeje wo so bre bia be frɛ number no eye 0599 415 191 0599 415 191 and na fin so 0544 174 461 0544 174 461 medema no sie ne number no na good TV no so no bomode na frɛ ye maame na ne awonti ase bia na se ya ekiri wadwen eduro no me fa menom ne sen dodo se na maame mento ansa na kokko ni nyina ase ahye na metimi anyamapomuden number no biem 0599 415 191 and na say 0544 174 461 medama sima monti that's it yansu ya da se adutwum wa tete aduro eti utimi se ya na ma ho ya no akojo de adusuafo meya ye ko masem mumfa picture no na mumfa production line into so maye obia woni betwe o so bomodi anse obe free production line so utie radio 0541 266 26 0541 266 26 and 0242 056 978 number ya baby a wo bi a wasem etete wo everywhere eku a wo bewu a wo be sha homa frey na bra ye ntrase ni eni nkonwa obi abu afaso sofo bi afefe wo obi awure pu wo hyedam wo bewu konfo bi adu bone a
fa bedaye na onyame ame ye ho amode na ye nkoma abusuafo matade free Rose Gold Luxury Bar a jam seat and a winning guso fefefe Rose Gold waterfall 3 miles friend I was 0549 748 719 0549 748 719 na also till nana ya we tebe twa fa friend for me bia 05549319 0548 931931 en so len koda prima fon koda tiesi dwomudi ya me haya mu na me de wo mu beba hello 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 05549319 0548 Somebody carry ya o masensebi o majunchini ya ma abusia de besia Sompa Nkomo ebola e sori so ewie ma obi bia aha edeba Sompa Nkomo so na ye slim and fit for ewie ye chiachia mu nyina e mama ya wodwom ye papa wo adwuma mu workshop ye chiamo na slim and fit ye san kasese ye damasi pa se mo ne ye di edwa na yakase yaba no apomudinti na slim and fit for ewo ho na yenim se ye kwa ye ba nyina no ye nipadua ya ne kura yen ubenya edija e nipadua no ubetimi akwaba e nipadua no nipadua no totima na bibia ayebasa enunti na slim and fit akofa ndro tatahwe a ti apo na wo ema nipadua no ahode a ehia watimi akọ na watimi aba na wonya wanigye enne ye baaya na ye ba behwe no ma bia ema ye nipadua entumi enya adwuma senia ebetumi esesenka ye adwuma ema na kwan a ye nduro no efa so eboa nipadua no ma etumi esipi na sita enso na ye didi nyina no broni efre bi metabolism ye ka metabolism a ye kwan a nipadua na nkasa efa so na etwe ahoden efri nduane a ye die no mu na etumi ama wonipadua no watimi akọ na watimi aba ama watimi adwene ama nipadua na nkasa so etimi asiesie no ho na etoda sa metabolism ya ye kan etoda obi wo ho a ne die no ebi mu die eye ewo soro ebi mu die ewo fom me ameti ha say broni be ka se me wo a very high metabolism rate enti me didi sa dan kra na me ye kese da noma ema yetumi ye kese emu baako eye metabolism ana noma etimi ema onipa aduane a wodie no wonipa aduane akasa etimi twimu ahoden na wonya ahoden apomuden na wotimi de koba no eye metabolism yi se wodie wo fom a ebeye din se wodidi bia aduane no betimi ayam ewo nipa dua mu na etimi atwe emu ahoden no na watimi di akwa aba se wodidi na wo metabolism ewo fom a aduane a wodie no nipa dua no entumi enyam no entwe emu ahoden no nia eye ne se etwenia epena enkae no ejai egu nipadua no mu stores it at fat in your body ebe dane srade ewo nipadua no mu enti se untumi amfa anye exercise ana bibia na afi build up nkakra build up nkakra ema enche obeyi bibi kakra na wabre brain be kan fatigue asset in esadi yawe nsunsunso bebre ebre nipadua no enunti na slim and fit yakwakofa enduro tatahwe a ebeboa ama o metabolism a ewo form no etumi ekanya no na peja no sane ebeya ube honam ebesisi honam so yenduro no broni beka se it boosts your metabolism, it increases energy ema ahodin ema se wodidi a na wo fa yenduro na ema o metabolism rate no ekosro etumi eyam nduane atwumu ahodin no sane ebeya oye adwuma ombre ubetimi aye nia opese oye slim and fit ye dwasuo ewo kumase ha ye wo abrepo junction o sunny ship mu wa ye ni JP filling station
ene di nhwe ni mu ye ni JP filling station ene di nhwe ni mu enkran so ye wo Pokwase ablekuma Pokwase kwan no so ablekuma Pokwase kwan no so be wo bro no bi efe no olebu ehwo a na ye ni che wo Pokwase no ye wo sa kwan no so na ye Kumase wo pesa wo frɛ yen a wo benya yen ewo 053 672 3921 and another number biom 053 75 35 656 Mrs. Subium 053 75 35 656 and crying and so numbers no any 0536 48485 and 055 145 6442 055 145 6442 Frey efa wapomudin ho efa sradia adokuru ni paduamu se efi na damoja wako hospital ema doctor akatro se efi ewo moja mu ana se kwan efa so a uni padua na ewo se nka ye adwuma entumi nya adwuma Frey evisa ye wo enduro ye nduro ni nyina nduro ni beka se eye organic yemfa chemical bia emfremu enti enyansunsanso boni bia ewo ni padua no so enyansunsanso boni bia ewo ni padua no so na obi amafo bebre Frey ye ka se me de adwuma me ye no me ni adaje a metumi de aye exercise me ni adaje a metumi de exercise was slim and fit ye ka se exercise is a bonus if you say yendro no dumadia enka wase exercise eye woni padua no mu se obedidi na exercise ebema o calorie o metabolism rate akosho na etimi abani aduane na wudi no na atturning into nutrient ama nipadua na etimi atwe na wanyam ahoden no slim and fit indro no ebehye anan eye sa adwuma pepepe enti ye ka se you lose weight even whilst you are sleeping Yendro no be eso a detoxification product. Ehuru ni padua no mu samfri ni padua no mu ema wa uhunu say yes. Wunti esisi so akoma eye adwuma pepepe. Enu nti Frey yen maame say wako doctor na wonante kakra na wokotodwom ya wo ya woye bibia na wako bo pri fresh slim and fit na woni ye endigwa na woni yen baji wapomudin e was slim and fit me se Kumase ye wo Abrepo junction nipa bebre e dia dance e pa slim and fit nduro no ho maame papa men twen ema yare embo wonto ansa na waba emre a hunu se nipadua no tumia nanka wankasa na hode nanka wankasa wo no eso ete no fresh slim and fit ye wo Kumase Abrepo junction wo sani ship mu no kan hunu se onipa sa metabolism ya ye kan wasemi unyi no na the rate at which unipadua lankasa betimi abani induane a wudi na eno so eso te enti unhia slim and fit ye nduro ni bi unhia ye detox tea no herbal cleanser tea no na etumi aboa ama unipadua anane sradie adukuri nipadua no mu ama moja ntimi ndie fusan wo mu woye bibi kakra na wabre wonante kakra na wabre wo sori kwa na wabre wo da sori fikata so a wonam nyina ya wo ya ase abo Slim and fit asuye na ye beboa ama wonam dua asisi so efse nipadua no ene ade enko a wo hia wo wiase no ma nyina na woni apomudin a wo ye mobo maame nti Slim and fit ye beboa nti se na ye kan no ye wondro bebre e wo ya asuye na edro baako a meka wasem eye ye weight loss coffee no na ye weight loss coffee we enye coffee keke eye weight loss coffee a nya efi green beans coffee mu na wo a wonim green beans coffee wonim se saa eduaba we no nia eye ne se eboa keseye eboa regulate high blood sugar level esanso eboa ema cholesterol eso te na nia eye ne se o coffee we se uto coffee we ya enu na eye ebe your breakfast enu na ebe your breakfast na ye kan se slim and fit ye no bebre no eye food supplement and as a meal replacement enti se onum green beans coffee we ya weight loss coffee we ya ema e common end o na eye ne se
emra enane srade ema wo so ate na wanya wo shape na wo form na wo fu na ayekese no aba form na wa basa aye akakraka no so ate no na nipadua no efidi on the excess fat ego nipadua no mu a nduane na wodi ye no entumi ambeni ekoye srade eda nipadua no mu no na afi nipadua no efidi ewo saa srade no mu eho na wotimi lose weight enti ye green beans coffee we eye papa ena ye nya amanfo bebre edi ekire eye flat tummy tea no we ena twi ye funu srade no we ena ma ye funu eye flat no ena ne srade ewo yafunu no mu eboa ema se wudidi na aduane na hya wo so boni fra no indigestion bano eba form ena bloatness wadidi na waya chako onu yenduro na eboa ema ni nyina eyifiri ho na yenduro no primarily ana say ni titru boni beka se ema wo so ete eyisrade ema dipadua no eye kama ema wo so te eti yenya emu apomodin no na enane srade ema srade yenum ya srade bebre e woni paduanum etimi de ye ebi ye stroke ebi ye owuo ebi ye high blood pressure eni ade eni nyina no emboa yenduro no ema ni nyina esote ema wonya apomodin for any ti Clement Faith asuye na be jiwa yaresa. Mama's choice fufu mix. If I shop, I'm sure you'll buy it. Brother, and you're so good. What time you should see about Queen Wayne and say? Bra, said your time about Misha, it's your Jimmy be fearful, and not your back ever so. Really, about this offering now. Bra, so because me the time about Misha who dance ya, resting in our Ebertinenka, 87 malaria, what do any time about Misha? I know go, dear, I want to want to any deal. What do any time about Misha? A great, I know mark or bar waffle through, the one mark or down for any aquada when you feel to you, and some of the time about Misha. She said, walk to hospital and answer loud. I'm what we say. Who a 3D malaria be answer? I also time here, TIME. Time about Misha. I feel malaria. Never be at all over the counter medicine sellers and the herbal shop to do an FDA Aji a judging cratoy at all. Harvard Hospital. Specialists in every kind of bone disease. Herbal Hospital. Hey, baby, a Sunday will be here. And so, Yarits in the Sapa, and don't spinal cord, swelling of the arms, arthritis, bone injury, swelling of the leg, with reddish color around it, and so on. See, Herbal Hospital has special ultra-modern machine for checking of the body. I have tried them and I got good results. Try Herbal Hospital. Well, a major edition, my work, my life. Wadu watch when Yamiakua was food for thought at this soon now. Wow, you were Juma Penny, I would do penny face without person worry. Obana Sabem, I feel project this when Yaushu and Yamian Quai, who person to quite. I want someone now. Liberty Conference, February edition was my work, my life. Yes, and fidelity no at your crown, a trade rules, another Tronomus, weight 8, 1 to 14. My work, my life. You are doing in Abeba
so edami minida 22nd February Kumasi Jubilee Park anapano sia pepepepepepe ajuntu phone ni Yamami Diana Hamilton Yamami Cindy Thompson Emoji Music Kwame Jedu the resident worshiper na edamo omani ya wedu wachi ya ewiyebre onyamede Mustafa na tadi se obejina obemma ne nsaso na propose prempa obuadu poko yenye ankopon wo cross obepona tabe no popo no obetutu na tutu popo edia popo wo bronsam na nyame ma ebedia Liberty Conference February edition. Oh glory, hallelujah. So we woba a wabie one kasa wadwuma obebunu a wo adwuma agribusiness fintech anasa agritech venture we ejema ye ho se wo hie sika dia hye wadwuma nu na ye gidi se wasam mu hia enti na Mastercard Foundation ne Absa eka bomu ama wo bosia beye 1 million Ghana cedis a fibiara ensi hu 10% per eneda so ani oha enchechemu edu akola transem bia ni ho ye de bebru 1.3 billion Ghana cedis ahye more than 6,000 SME businesses mudada na wo dia no ane diho fawani chia ye SME project office Absa nkraba tabia ebenwo ana ko absa.com.gh. Your story matters. Absa. Hey sewa me wacho me nanu me bisa kwa so kwa brochu Kwaku, afei na mebeko. Nenkata krani. Eni me ma connection ma for den kofo sika adwane ne wanya otu adidi musa no. Oh, Express Group adalmenti akwento ayefo. Opese otu kwan kosua dia. Express Group do be call mind me to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say a tour na se visiting so a Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo amopese mo tu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai, Qatar, and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure Akwa Kumasi Asafule by roundabout Hwa Accra so Omo Carnation First Light Tama Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. From Omo Macho for ISO 055